nolly prosequi no wa file a kyerɛ sɛ nani nye ho nti asam no onni akyerɛ biem but ɔkyerɛ mu ɔma explanation kakra ne nti a watwa asam no mu no ne nyinaa ne sɛ sika no a ɛnam owura kwabranadofo so ɛma ɛyeraeɛ ɛwɔ Unibank no watua mu bɛyɛ ɔhankyɛ mu aduosia nti de aka no nti ɔsɛ wagyae no ɔmfa ne ho ɛnkɔdi ɛno nso trende auditor general nso sɛ Opagana for chow, auditor general, also Opagana for chow. A chopper Opagana for Nyan say, and Nora what the amanabobi by Jasso, Ebeka, Ghana, Yeka, ye dear public debt no, or say, one Susua Hahan any, or Hahan any dodo, or bo a buono at Mane Boroso, 138 billion Ghana cedis. Or say, Onwa, was a question crater who say, the Odeba Bonten Norano, Nanya Sanana etie, Nina so yan command pay a trendy, Midin Ade, Owoahene Acheampong. Na dear Yachin Quadia, a rather mad yen see ye, or moyen, na ye be bia, and yan coso, kama, emfa emaye. And then so a bia 21st clinic. Wama je pene se enenso wamo de wamo sika ebebo ye ho ebra aboayen ama yetumi de Ade Akye Abia abrɛw eno nti wamo na ye headline sponsor ewo Ade Akye Abia dwumadie eso wamo wasɛm baako pɛ ene ka kyerɛ wo sɛ wo pɛ ayaresa edimu quality health care 21st clinic ena ade wani ɛbɛkyerɛ so onyame ye wadom na tim tutom na timi ebowura 21st clinic a minimade ba ko pese on fa yade no ensan wachi ebiem ubegya yade no 21st clinic na obe work a healthy man a healthy woman ewo ho enom yesa yade bia na yade pa yagidin ewo na yaresemu a eno yade hoahwa ye ho eye ye brand eye sciatica eno ntina ye frɛ ye ho say we are the sciatica expert anopay join them na kwaje wapom dem call center number Ebeko 15 branches in nyina emu 0540 311 311 0540 311 311 na wa joining wo mu ye be chiro clinic ne de ben wo Tarkwa de a utia ye wa ye lucky awaye nyina ne se wo machi akwanya yira akwan kra abontini so ha ya Roman stores no ne nhwe animu abrosan green no a atene ho no eho eye 21st clinic wada Roma bowura ho na wo mo betime aboa makane sa wie no on that note ebusuan for ebrason se yefa anopei eye yefutu esem na yede afutu sem ebro ewo ha enom ebrason dia onyame dia dom ye no ye beka bi akyerɛw enye nim ena ye nim kyɛn wo na mom dia ewo ye mu ena ye yi bi ede ama wo anopɛyin so ebrason sɛ ye hye ye ho nkurane to start the day right uhia nkuranhyɛsɛm sɛ nebesi uye a uhia asɛm a ɛbɛyɛ okakaifo na ɛbɛboa wo ama wetimi atu anamon ewo enedai mu na nedi amede bre wo no matudin say God will settle you onyame obema wase atim anopei afutu sama mede ema wo eno no onyame obema wase atim na esanse onyame bema wase atim nti anopei mafutu sama mede ma wo yi enkoma obia ne papa ada Roma wanya sika asisi adan atotoka ye japade ebo abrabo pa nyina ebie no enye ono ena anopai mafutu sami ekoma no anopai mafutu sami ekoma obia atiasefo asase so sa nipa no wabre ankasa
oyo nipa wa fa amanie emu nipa wa nante ohaw emu nipa wa fa struggles mu wa fa pains mu wa fa tortures mu na afei wa fa ejam saa nipa no ena anopei mene no kasa onipa wanya broken heart pain onipa why disappointed pain onipa wode ne re ehye obi mu na edrum pempenso a esese oboa no na oyi no maaye otwi no di ye no saa nipa no ena anopei mene no kasa Awurade se obema wase etim God will settle you ensuro enema uhunu anopei saa nipa ena mepesa meka bibi ekire no onipa obi abreki na koma onipa kire se promise and fail etwa ne ho ahia buruburija benkum nifa nanim nachi promise and fail nko a obi hye ne bokra ontumi ni so enti amanipa no na bamu abu saa nipa no ena no pay mene no kasa ewo futu samimu. I am talking to the wounded lion. I am talking to someone who have passed through a lot of stress. Saa nipa no ena no pay mene no kasa fa Bible na yeni nkomo kakra sa wo kan Peter enwoma edikan 1 Peter chapter 5 verse number 10 no a ose adom nyina nyankopon a wafrɛ mo aba ne da animonyam no mu Kristo mu no ɔno ana sɛ munya hunu amane kakra nsa obesiesie mo pɛ obema mo ase atim obɛhyɛ mo den obema mo nya nyinaso. Hallelujah. Anopei sasam wei ena me de hye wo nkura ne Awurade sɛ wo a wabrɛ obema wase atim wo a wani da so asa obema wanya nyinaso na Awurade sɛ onya wo ompa wo ene wuku adai ɔne obenante obema wa hoden ebra obre nyina mu wabamu apa wani da so asa Awurade sɛ obɛhyɛ wo nkura ne obɛhome agu so na nneɛma nyinaa ebewie pɛyɛ ede amaw hwɛ anopei onyankopɔn ɔma wase entim onyankopɔn ma wo ma asentim onyame ma wo ma nyinaso onyame ma wo ma hoɔden a yebetim de ahwɛw ɛwɔ abrabɔ ene wo nkwan na aka emu oba bia mema dada wo ache bema timi betena wo nkyɛn uyi wo yam ye bibia de ma no ebe wiase no na wayi wo ama anopei one day the Lord will settle you emema edi akoniaba nyina we ba na okɔ no one day the Lord will settle you. The Lord will settle you with a good man. Obema bema papa abba wakwan mu. Na obema sa bema na beye wagina so. Na obeye uti pejafo otofo mu a obeso nsa apejawo. This is what the Lord can do. Uye jadini utumi call o store mu. Ukotena na ukodwam. The whole day yen to bibia obi akura nwura store ho. Na waba baby sa say or pe bibi ato. One day onyankopon on settle wate. Oma customers enwura store no mu. Eniema dada e store no mu. Oma customers emetonko na watumi akọ na wakọ akọfa foforo. I am talking to someone who have been through hell. I am talking to someone who have been through struggles in life. Sani pano ena anopei meno kasa. Se Awurade settle. Awurade ma wasentim. Awurade ma unyinaso a wo de bebo bra ewo asetena mu. May the Lord settle you. Onyame ma wo home na wa bredodo. Ufiri wo mofra se
ena wabrɛ saa ba bedu sabre me bompa yese awurade nkae wo na awurade ma wo nya ahome atiasefo asase so awurade ma wo nyina so awurade ma wade a wobetimi de abobra awurade ma wade a asetena yi mu wobetimi de atena se a wonnan obi ansana wetimi adidi eto da bi a eya aduane papa ben enkwan papa ben woni we nyina bi da bia wasem ne se anything goes ahokyere nti aduane ensese wudi kura na wudie anopa me bompa yese awurade nsettle awurade ma wasentim na wetime nya aduane pa di wetime nya atade papa bi ahye wanya ntoma pa bi afira wanya babi papa de uti ato awurade nsettle awurade ma wagina so a wobetime ede adisa adwuman enyina sede beye a okra akoma ebeto ne yam wate awurade ma wonyina so me hyenkom eto wabrabo so se amane a wofam nyina nti sede wasi abre ewo abrabo mu nti may the Lord settle you one day, and that one day is now, in the name of Jesus Christ. Amen. Awurade settle na oma bibiada enye kama emfa ema anopei abusuafo yama mu nyina akye sama wakwa aba yafutu sama yade eba ye enie wo bre nyina achi awurade be settle awurade be ma wahome awurade be ma wase ati wo ma be yeye wo nsa no adwuma be yeye wo kunu be yeye wo yere be yeye na bibia betumi akọ be bawiye be kaiwo one day said ya okai hana en kaiwo na ade nyina ensi wiye tano na chere se ekwan mu atenen se yehwe said ya ewiemu besi aye weather report ena nebre aso ene anopei ye na ye homra na yemfa weather report anopei ewo ha eno ye ba ye de aka nyina ebeto aso 101.1 FM. Good morning. Aha eya Sompa 101.1 FM. Ya no pedwumadi a yato din se Ade Akye Abia eno na waso eguso yi midin ede Owoahene Acheampong na anopei enso weather report amane bo a ya boaboa no nyina no eye nsusuye oboni beka se ye predictions ena ya ye na asedan kanyame se da bia ne aye predict no eba mu saa pepepe ede mayen enti ye da nyame ase ewo saa kwan no eso enen so de ayensem trofo aboa no ede amayen enie said the medical cano ensusuye ebetimi abam ebetimi adane na ewiem bekoso ayenwunu efiti July kopem August de anopa bia ewiem ebeyenwunu ewo yasetena emu apart from eno no generally Ghana ha nyina no ene yebehunu variable cloudy skies baby wo ho a ebehunu se nsu no amuna kakra baby wo ebehunu se kusuye na ba baby wo ho ebehunu se bosu eno aba baby wo ho a ebehunu se nsu nketenkete bi eto ewo ho enom te ne nyina no oba Ghana anafo fam ha takwa ekan ho no a saa na ebesi aye ene edede na eno danche na yekọ omantifin afamu no wo mo no behunu nsutoya nsutoya no ano beye den kakra baby wo ho kra ayeremu no ebetete afa ensuo no mu emframa kakra ebewo mu ene awiei ekọ anwumere emu temperature anopa ye kasai ejina 23 degrees Celsius no na esanse yebenya variable cloudy condition baby wo kra ebehu slight rain baby wo ebehu drizzling ewo ho enti no ewiemu nhyada nye hyehye bebre ewienu beye dedede obenu beka se beye warm na eno no ebegina temperature no be page free 23 na ede akọ 26 ene anopei ede amayen
all things being equal say ena ene weather ebeye ewo Ghana ha, but again predictions ena yaye depending on the movement of the clouds no ebetumi adane ana ebetumi abamu said yaye predictions no pepepe ede amawo ewo ha yeda ye ho aba yeba yebekọ abakosem mu. Sompa FM. Yes, I'm Wakwaba, and never abakosem mu no eyemfinhia dumienu pepepe ena abrochire ehene eye King Charles otoso miensa ne nana a ye friend of Prince George Alexander Louis yawo no na ene ewa abakosem no ye kai efise na bako na wodai eye emfie dumienu na wokọ enyiresifo abakosem mu a ono so ne nipa a otoso mienu sei se enyiresi abrochire hene eni hɔ a ono nipa otoso mienu a obetimi adi enyiresi abrochire ehene sei ne nana bema King Charles ena ote akonwa eso na ono ne nana ote akonwa so no ne nana bapani a efrano Prince Williams ono na se ne nana no eni hɔ a obedi akonwa na se ne nana no ni ona se Prince Williams di akonwa na kire se Prince Williams akonwa achi no ade se Prince George enso ene beba bedi nti no in line of succession no ono nipa otoso mienu a obetumi adi enyiresi akonwa ohema akonwa ofiri hode ma ne ba no so de be ma ne ba na ono so de ama ne ba enti ene second in line no Prince George and royal birthday emfie dumienu pepepe se ene na wonom ewo no ewo enyiresi abrochire ahenkro London emu ewo ho enom afei yahwe abakosemu awie no yenhwe yakwan so se de ebeye jojo ene no pay wo yakwan so no yeguso a ye ka kire wo se bere we ya yadurum no weather no nti kwan bia ne se de so beye dia driver for amonam kwan so ya na ma ya hweye kakra ewo ekwan no eso ne enta ye ka se ya hweye ne se won kwa eho ehia enti se utwika no a na waye ahweye mentum nika mmoro so to boase ewo mnika no emu mennom nsa emfa ntwika no wotra ka no mu nso a na wabọ o seat belt no afei ade bi ebeje wo bre ede aboso bra utwika no na waye eho ahweye afei uduru ba bi a sukuu ewo a enkwada bi ana nkwada de obetimi akroso kwan no a onye ahweye ndi ya wo driver na ese wo ya ahweye uduru ba bi dwamwo uduru ba bi anipate uduru ba bi ayaresabia wa na waye ahweye wato boase okoboko na okudura eye chense ubetumnika na wanko ankoduru enti no better late than never. Arriving alive is what truly matters. Anopay the ayade emawo enie ewo ha enom. Yabeya hoboa na yafa nunsia kasebo. Yafa nunsia kasebo no ba. Echire won komodie bebre. Na echire nkomodie no edoso ewo ha enoma yade ne nyina ebebro ama yahwe na yahunu nia ewomu enyina. Na yefa kasebo no wi a ade se acetes ebeba acetes na chi no ubenya kwan afre ewo ho enom Ghana Today enso ewo ho 0260196062 ene ukuada yene ani DC ama yoko nso betena ase yebedi nkomo yebedo suko Dr. Dominic Ayine cases a wajai say unprosecuted biem yebedi mu enkomo afi Mahama case ya pa hon to my parliament age atom component of Mahama case no de wo hia yebewura mu ewo ho special prosecutor wabo kane MPA panini Mustafa Hamid ene nipa bi sobo charges be na ode abowo mo adope no nso yebewura mu aye presentation akire mu de akire ene na se bibia nsesa ode wo mu begina court obebo wo mu kwan adu enti anope ebewura sansam no so emu na yedimu enkomo all put together
is to help make your morning right. Enti no anopei nea obe ehia sa wote nea edika nea editie ni nyina na yaboa no a yade ema we mayemfa asedama 21st clinic wo say anopei tumika na bra wo nchen na beje wa ayaresa kronkron a edimu enkrabata dunum ebi wo Tarkwa ebi wo Tarkwa de ebi wo Accra Tantra Hill runabout no so Kaswa ebi wo ho enom oboase ebi wo ho enom okosa hwidwabo so ene debi so ne nyina ebi ewo ho enom brekum Chris FM nchen ho a ebi wo ho enom sanso na sunwane regional hospital no hwe animu ebi ewo ho go so abotan so ha wo mo ne success wo mo ben success FM ewo ho enom afei ko wenchi a kramu store na chi dwadada mu ho ebi ewo ho enom obatechi manya GN Bank for dan no mu sunyankwan no eso afei nkwansa wo mo ewo Children's Park no enchen Presby Bank no hwe animu 0540311311 wo mo na eboa yen ye fa no pa no nsia kasebo ye besan aba Ajuma yesinini aketi enti usumwa sumyo aguna bema wanya aketi apa ewa sasiso ewiasim basum na wasum ye die fanyina mase wansum bisa usum ye maketi apo eni jie ti Sompa die emaketi apa Sompa die sasiso emenijie Sompa FM, Sompa TV, Market Apo, Sompa MING. Teaching what we to Sompa FM and TV, Nebema Wenigi, any Akatiapa, Nebema Wenigio, Sabra Waymo Dajini. Be natural no dear when ya Bema when it I catch your panso camu and market your pa Sompa 101.1 Sompa 101.1 101.1 Haya Sompa 106.5 FM Accra Ebranso si ade Nana KJC Company Limited anopa no nsia kasebo yade esumu Nana KJC Company Limited ebo ye chidom no na endpoint homeopathy clinic nso gina baba secure sanitary pad nso mano akwaba na ye kan bom yade kasebo esumu na kasebo efi Sompa 106.5 FM Accra no enam ye headquarters ewo Kumase eno eye Sompa 93.1 FM ewo Kumase hono hanso ayiko 100.9 Paris France eye Adamfopa FM Tarkwa for asom wo Sompa 101.1 FM Tarkwa de Sompa eye 103.3 Tachuman Sompa eye 106.1 Sunyana Sompa eye 98.9 Nkranza Sompa eye 90.7 Doma Sompa eye 101.3 FM Ena Kingdom 106.1 FM Mankasim wo monso efa ye kasebo wo Kingdom 106.1 FM ewo Mankasim decoder so eye Sompa FM Live, Facebook Sompa 106.5 FM Accra, and YouTube Sompa FM. YouTube hono anso unya ya no like no follow page no. Ye wi ya bone bede e dia kwakoto www.sompaonline.com. Nana KJC Company Limited adensi ho niam chance ekowie waka ho ena no pano nsia kase boy edimu endpoint homeopathy clinic. Wo mudi homeopathy ayaresa papa aba ena secure sanitary pass ka ho bi ena kase boy edimu. Ensemo ye de esum no pay. Dedi makote
no ebini. Polisifoɔ akɔkye akronfa awranfoɔ bi me ne wo ka sɛ mu mienu wabɔ otu aku. Na enrahye jam Ghana Medical Trust Fund Bill no ayɛfɛ no Mahama case no wɔn agye atum. Na Krobo Youth Association wɔn yɛ so mba bɛyɛ yɛkyire bi wɔn kyerɛ sɛ afɛdeɛ wɔn atwa sensen. Ɔman sikakrabea kɛseɛ yɛ Bank of Ghana de krata ba bɔnten sɛ wɔn kra nneɛma ɛba na yɛ shipping firms no ɛsɛ sɛ da bia foreign exchange rate no wɔn de yɛ adwuma no wɔn de tu dwam wɔ bia ehunu bi. Cape Coast anafo deɛ kɛseɛ no a na aka nsensɛmu no mayor yɛ a wɔhɔ kyerɛ sɛ wɔbɛwie. Antoine nso abɔ abantan kɔkɔ sɛ wonim na wokɔbɔ kyerɛkyerɛ ni bi ne yɛkyew a ɛmra ɛne obedi. Sɔkɔban Wood Village fɔ mpanifoɔ na ɛka sɛ wɔn kyerɛ sɛ adeɛ bi a ɛkɔ so wɔ akwan soɔ no wɔn mpɛnti aban mmerɛ mu. Na mo no ne nsɛm mu nso Malcolm Jamal wana mo a mo hyɛ na mo hyɛ Cosby show no abranteɛ bi a no wɔ mu na ɔyɛ sabre no ɔyɛ akɔda sɛsɛ wɔnyini wɔnya 54 years sabre wɔ firim. Nsɛm no ahodoɔ bebree ɛka wei nom ho. Ɛna yɛbɛse ne sɛ bɛsɛ pane kodi na haban ɛde ama wɔ anɔpɛ yi. Yɛn ma bɛte yɛn ka ɛwɔ kaseɛ mu no ɛyɛ me. Ɔbrempɔn nana kwaku ampoma. Mene me na. Akosia ago aboagye. Wobɛtumi afrɛ me akosia nhyira. Yɛhyɛ nsɛm no ase ne ahyɛseɛ ɛde afiri prosifoɔ akakye. Prosifoɔ kyerɛ sɛ wɔn mo akɔmfa awɛmfoɔ bi a n'ano biribi hɔ wɔn kyerɛ sɛ busumi yɛ ɛwɔ mu yɛ anada yɛ ɛtɔ so edunum ɛna wɔn hu no nya ne nteɛ sɛ wɔn mo ɛɛkankye ɛplɔte ɛkeka nneɛma wɔ mu sɛnea ɛbɛyɛ a wɔn bɛkɔ akɔwia obi a wɔnyɛ Ghana ni yɛ a wɔwɔ cantonment mfimfini hɔ baabi wɔn mo bɔ akɔbɔ no koro no na wɔn ɛda hotel bi ɛwɔ Labadi nkranha yɛ ya wɔn gu so a yɛ wɔn plans nkakraka sɛ de bɛyɛ wɔn betumi akɔ na bere ne so yɛ a wɔn kɔ no wɔn kita Toyota Yaris bi ɛna wɔn kɔ nkakraka na polisifoɔ nso akyi wɔn saa deda ɛdi wɔn tɛntɛ saa na wɔn nso hu sɛ polisifoɔ ɛdi wɔn tɛ no ɛne wɔn sane tuo mu egu polisifoɔ so a na nya asɛm kuma na nso esan tete pa yɛ Ghana polisifoɔ wɔn gyeɛ na skills wɔn wɔ nti wɔn bɔ mɔden a ɛsane tuo no bi ɛdi gu wɔn so maame ne kasa akɔnfɔ awɔnfo ne mu mmienu deɛ wɔn ɛde tuo aka no a wɔn ato ayanom ɛwɔ no hoa wɔn kyerɛ sɛ bambɔfoɔ no wɔn yɛ adeɛ yie paa nanso na amrobes na nasa akɔnfɔrenfoɔ no wɔn tuo no wɔn to ba wɔn so no emu ebi ɛka prosini baako a me ne wɔka sɛ yi wɔda yɛ asabe a wɔgye ayɛrehwɛ ne nyinaa nkamfo ano wɔn kyerɛ sɛ saa korɔ no a nipa yi ɛso wɔn kɔ akɔbɔ no sanse wɔn ba mu ntemuti no nya adeɛ a wɔn nya akwan ɛkɔbɔ saa korɔ no nti wɔn ka wɔdi atoso akyerɛ sɛ Ghanafoɔ nyinaa ka wɔn akoma nto wɔn yam na sɛneɛ wɔn mo ahyɛ bɔ si wɔn de ebosompo ɛbɛtwa afra de jasnamampo ɛde aka ho bi wɔ bra wɔn mu kita atuduro no wɔn bɛhwɛ ɛde abɔ ɔman no yɛ nyinaa yɛ ho ban Nana KJC Company Limited anopa no nsia kase bona wutie wɔ Sompa 106.5 FM sanam yɛ headquarters ɛwɔ Kumasi yɛ Sompa 93.1 FM na yɛ to so ebiem no ɛno hyɛbɛgya no Ghana Medical Trust Fund Bill 2025 ɛfɛ ne Mahama case no wɔn agye atum prɛkopɛ wo ebetimi aboa ama empomdi ho dwumadi a yɛpɛ sɛ ɛso ɔmanfo nyinaa so no ɛtimi aso wɔn so prɛkopɛ yare a yɛ korankoro ebetimi ato aseɛ ebiti sɛ kokoram cancer yi bi mubuo yare kidney failure ne diabetes ɛsikyɛ yare ne adeɛ ne nyinaa no wɔn ɛbɛhyɛ ama saa mmerɛ yɛ yɛde aba yi ɛne hyehyɛ yɛ yɛgye ato mu na yɛ adwuma na saa Mahama cares program no ɛtimi aboa nkurɔfoɔ mu ne bie a wɔn ɛbrɛ enipa bebree ɛna yare bi te sɛ cancer no abɛtena wɔn nipadua so a wɔn gye wɔn ho baabi a ɛnyɛ nanso sika gye ɛtɛɛ wɔn de bɛso wɔn ho yare no ɛden na saa Mahama cares program yi aba yi a yɛfɛ ne Ghana Medical Trust Fund Bill no 2025 amrahyɛbadwafoɔ agye ato mu na ebetumi ayɛ adwuma so ne adwuma den na aboa saa nkurɔfoɔ no wɔn saa ahohiahia mu no na wɔn atumi agyina wɔn nan so prɛkopɛ na ɛno na debate ne kɔ soɔ no mrahyɛbadwafoɔ ɛdɔm kuma ne ɛdɔm kɛseɛ nyinaa wɔn kyerɛ wɔn adwene ɛde fa ho dwumadie yi a yɛde baba bɛyɛ adwuma yi na mpanimfoɔ ɛbɔ amaneɛ sɛ wɔn mu gyidie sɛ mpanimfoɔ agye ato mu yi deɛ ɛbɛkɔ nkan na ɔno ɔbɔ kwabena minta akando wɔ soafo hyɛ mpɔm de nsɛm soɔ wɔn kasa na sei ɛna ɔde nsɛm no ɛto dwa. This particular fund is dedicated towards the treatment of NCDs that are not captured by the National Health Insurance Authority. Why is the competition? There is absolutely no competition.
wie eni ayeti ye eye wosoafo hwempom dinsem so ono abu kwabena minta akando emrahye bedwam ena dwumadi e friend Ghana Medical Trust Fund Bill 2025 edi Ghana fo nim eye Mahama Cares program no asese emrahye bedwafo agi atomu a ye de bababo ayarefo na yare aye krankro yeti benye sikadwete na ye die tu ase no wode ho asem nyina etudwa sompa kase bonso ede asomo anopai enanum ho na otwetwa mu no ena ye de betu anim se ukopie mu ewo kroboma mu atitiru pa ene lower manya krobo ne mpotamo no na yufu na se mabunu bi a wo mo atikuo eye Clement Hema wo mo eku ahodo bi a wo mo kire se ekwan a wo mo nam so sabe akwanfo a ewo mo mpotamo no enya de a wo mo bojo so no nti wono ba ba ye kire pa ede a kire wo mani a enso ne aban ene won eye sans won kire se aban etwa mu no na hyase be sinne aban foforo ba ye wo mo nte hwe mo nti kitamenti jame wono mo kro mpo akodi si fo a won potam ho nyina ho ene won akobon nkoma kire won se die ehia so mo ye kwan no nso wo mo nye kwan no emfa ma won enam so ema so mpa kase ene wono mo a etete mpotam ho kra bi bon nkoma mo kire se ne ekwan no ha won no ha dwene pa no nam so ema Nano demonstration am so mbe anka na me adom akira na ankom so mba be demonstration no am so ema apoemantam so afo ma me reta akosia awate akosia emaburu nyina ne abon kom akira se no kure ne amu ka nyina no ewom sa na nso afa na aban we kura aba ye no na senior contractor for aban de won ka no mo free site no Ghana man pani ahye se wo mu nyina enko site no nko ya adwuma kakra anye hwe no enkosi October bosum de na wo mu nyina ekwado nti wone wo makasa mo akire se senior pani na se soafo no wo makasa mo agi atum no wo mo so atwe oye che no e de asense na ni nyina mu no ma me reta akosia awate e de yense ntweni kwabranya akon e bon komo sei associated with Owoahene and their sister youth group to hold on with the demonstration. Twice we undertake various steps. First, we have instructed the two municipal chief executives to water the roads at least twice each week. Then again, once we give ourselves from now up to October that our contractors return to site as instructed by the President, His Excellency John Dramani Mahama. We will keep watering the road. Then we are going to have constant meetings with the minister in charge of roads. There are certain times I even agreed with the two youth groups that I will invite some of their leadership to accompany when going to have such meetings. Enti eni eti ye apoemantem so afọ Honorable Rita Akosia Awate eno che say Clement Hengme Association and afi Clement B Association one more oyeche no mba be ye no wono atwa sense say enhiemo no omudi ye no akoyie pa na ya tonso a Bank of Ghana o Mexico Krabia kese no e de krata ba bontin se shipping companies o wo Ghana ha and terminal operators freight forwarders any port service providers na say o manfo kra ne ma from no ne bedru Ghana ha wo mo ye ho adwuma nyina me yi sa ne ma no wo bia enhwe se e ka wo mo bo na wo mo de betu wo mo customers anim so wo mo ntua no se e bia obrempo na akra ka de ba na ka no a wo ba be yi dia ma no sa shipping company no terminal operators freight forwarders ne ade no exchange rate chrono amode ye no mutimi esisudia na mode to mo website na wo bia ehu bie na exchange rate no so esesa se bia ye nhwe na Ghana to dollar no na bia 12 cedis and 11 cedis ya se 11 cedis na wode ya afato wo me yehunu 12 cedis na wode ya afato wo me yehunu 13 cedis nso afato wo me yehu wode to website na wo customer ehunu se dollar no a wo charge no duduo se na wo ba bagie na nyese bia wo sori ya no atam invoice na de ma ne se an wo ka na wode ma no oni ama na wode ba no entade na wode ma no wo kanie sika edi eyie ni na wode ama no wo bra wan che ni pa na potin exchange rate no bill no figure na wode ye no it is a shipping companies ni nyinara obi amfanto no website na ni pa ne hunu sampa invoice na wode ama no na wo yi na niama de ama no sika dodo se ni wo tua na wo tua wo fa Ghana cedi no American dollar no ebi ye 12 cedis na wode ye 11 cedis na wode ye 13 cedis na wode ye na aboa na emu ada ho na awia bom
na obi akoma atoniyam na Bank of Ghana se dwumadi omo ye ne sa wo mo ye ne sa free say anse nipa bia fasebo akwan so say han ye de dollar no ene edibu akontanti won sha wa say me fa cedi to dollar no a eye 14 Ghana cedi no de no abele wo de no aye wo kasa wo ka na wo beyie no won ta ade no brodi wo na wo beyie no say netie na watam sika say wo say no ne sese wutua na wo de bana amane ne bo no koso e de say de be ya brebria amane ama say wo ye shipping company wo ye freight forwarder port wo no say wo ye adwuma wo ho a wo website wo ho fa Ghana any dollar no rate kura say na rampo na wo de ye say eye euro na wo de ye say ebia eye pounds no na wo de ye ana ye dollar na wo de ye afakoti mo say we na me de ye na rate na bill no say na tie o say ye na say betimi aboa ama omo kra na ema efram ne eba Ghana no enema nyina etimi etumpon we ni nsem a Bank of Ghana edi ababetudwa yetoa ensem ne so na ye de ani akire mu ewo Cape Coast man emu ana say we de Cape Coast kuro kese no emu Mayor ya wada Cape Coast Metropolitan Assembly ano Honorable George Justice Arthur wade sama to ja say anafo idwakase no a ewo ho no a wo mo hyase na nso besi na wonu ntimi nwie no enam so ama adwadifo ye ekoho ekodi dwa anase wono mo yemu adwuma wo ho no wono mo suru gjem kire say bia hwe yi a na aban ba wie mpo no wo ba be de ma party fo na be kwa akwaje na wono mo a wo mo ye original owners ye workshops no mu no ahwe ye kwa na aban ba be yi mo afiri mu no cheso de be nya no kre aban woni interest bia say wo ba be ye dwakase na wo de ama ne party fo na so de ama wono mo a ebembe no nko a afei wasan ahyebo say wono mo a eye original owners anase shops no no mo wom de dansa na yebuja kese ne sie ba be sin foforo no wo mo a eno de sha shops nyina bema won na afei wasan so aka nsu bi o say wo hye won bokete say animanimu ye aban ede contractors a wo mo eye adwuma ni nyina say bi eka bi aka bia no de bema won ama wo nyina nso aba site no ba be adwuma. I've been here with a contractor, the director of the metro engineer and all that, just to inspect where they are cutting to. You realize that it's been about 60 to 70% complete. So we have to fast track it. So as a mayor of Cape Coast, I called the contractor to come and look at how best we can actually go through it. Indeed, His Excellency John Dramani Mahama has indicated that this was under Coastal Development Authority. And so the allocation of common fund has also mentioned. And here, Honorable George Justice Arthur, well, no, Mayor, that Cape Coast Metropolitan Assembly, ano. Now, we are here. And Penny no contractor no in charge of the market project ewo anafo jakese no mu no yera Arthur Isaac wono so de kakra to as no chese no kra adwuma ne de woni beye nanso challenges kakra wo mo fam no ebi ne no contractors nti timelines no the adwuma started no nanka or the year challenge kakra with a fund the payment nso e ma drians bakakra currently new government about this assembly no obokedo when say your assessment evaluation na say it depends on the payment and all those things that will determine the time you finish the project. As at now the new government body yes more high payment be by year amana wapa our year our children one will be take over and see now we sure over be yes we meet on halfway. Isaac Arthur, managing director, Edema Fine Job Company Limited, Awomo, and Anafuja Casiano, Ninsam Kakra, the two jar, and no. Mekan was Sompa Bona Wuti, Sompa 106.5 FM Accra, Nana KJC Company Limited, and Opano Sia Casiabo, and secure sanitary pans, Edina Baba, na endpoint to homeopathic clinic, and so Edina Tata, and your day Mamono. Now, yet was on your Drantois, Antoine Hennessy, Antoine Jidim Bonnet, and a median Twabebo Dia. And a median Twabebo dia, eti Antoa ya rebranding. Wamu pesa Antoa edino and Monyambum, Nankoba say ye want to di and ye diabo. Nadia Bako Mohuni say, Abatani a chefua, Womuma Eko Sukuno, send ne Bako Suku Nasa Kwadani ye and Yamon Hosem. Na Ochechi and Echena Sua. Now a besku one about poor chechi and was out Brunia, Egusnez, Ufran 28. That's what parties Ufran toa. It in a bar, Aya Bonia, Yanchenaso. It is a wooden nimna Sawko Chia Kodebia Swan, Mammy Timi Baho, and the no me or whatever found to us, dear goose, so Adaya.
ne ba ye niamo ho sema sobrache asoden ene watea ne ba no na no na Ntoahene ene nananom ahemfo so wo ntena ho emma niema bi se nkoso fi se ba sa pe emma akyerɛkyerɛfo no nya nigie bi se ye kyerɛkyerɛ ne yaka so ya postu kwanto akɔkyerɛ de pe na ne yemu ahye no ebisanto a wo akɔkyerɛ de yi wanhwa na obi kura akɔburu ne nua na ebra Sompa ye nam sini ba wa beidu ene Sompa hene emma Ntoahene na Samoa amponsa kakabo etwetwe nkomo no se Ntoa no wo mo pese wo munye dimpam obi ehu se ye kuro papa ni papa ne etitire frofiri ho enye kura ye de bodua no kwasem se ena dwuma dia ye die na ntimi amantu oyim se membra na mene ne chiame na ya apreko na ye metra na nemu no kwasem se na no di se mode ma yen se hwe abata ne bi wo ho se ne bakoye bone na se teacher tia na wodi akire na obodua ne ade na sa won se bata kura firi na kura oba be ya dia ye betwa na ba be firi wo ade atani ne dua bo school no obachi wode dua na amamere kwa de class waje obia na waye wo ama ye nti ode bokoko se bata bia nhwe yie se ne bi nkoyi a e wa kyerɛkyerɛfo ho fo no December ka kyerɛkyerɛfo no na omu kwan a ombefa so a omu ne teacher ne kura be kasa se be ya asade ne bi nsanya den enkoso bi ewu na obokoko se osre se mema ne maya ene omaso no bone anum osre won eden omomhoden na omotwe ho mfiri ho se wa nyire ne ho ampagya ne ho a wanhwa se wo Ghana se Yesu kura ene no bone num ti no amia mrantie ne maya esei enjina no kokobo e de boskum se school teacher fo no anyere wo ho na ontia nkwaran se be ya ombetimi atwe wo ho afiri sa ene ma no ho na boama ne man so watimi akyekere amana yi esesi e kire Ntoa mantoa ye kyekere ma ne yeye na sa wo ba ko school na akora no ya de enye na wo kyekye ni atwena so a na wo waba ho na wabɛbo no wo wi a waburu no nua e de Ntoa sa ato so ye kyew ne de wo ba himfi a emra na wo bedi fi so mbese nkoda efiri Ntoa no wo mutimi ekɔ omanim na Samoa amponsa kakabo eto aso biem no e na osan bo amane se sanhyehyɛ we ye adwuma betimi aboa wo wiye e na headmaster wo da Ntoa United Presbyterian Primary School ano Reverend Kojoboache wono nso kyerɛ mu se akyerɛkyerɛfo mo no wo mo akoma papa so mo de be kyerɛ de nemom wo mo de sɛde eto aban anim se ICT center no wo mo hia dex any ICT center se bibia ye computer eti aban emrem se be betimi aboa ma desuafo na kɔ manim e wo Kwabre East municipality a eno wo Ashanti region eno ma bebre hia yen wo ye school ya efiri 1949 ye school paint ya de kan ho no an e ho bi nkan ho biem e be se paint school no obi hunu a o se ampa ha ye school a wo de oba wuramu a abofra no benya anigye mapa na watumi atena se de asua de ye paint ya de be paint school dan afi e ho ba bia papa na tutu nso cement ya de be ye afi mofra no nso doso o hwe ye mpatem ha ye Ntoa mansini mu ha aban school a ye primary school mo doso ba ko pa ne Ntoa United Primary School ye nkonwa asem so ye problem pa nti adomfo momwa ye e wo nkonwa ho paint ya di paint school ne cement ya de ba bia dan na papa etutu ye betumi de aye afi nso na adesua ya abefo kwan so nti ehia computers nso amofra no ombetimi de asua de yie na ofura Ntoa ha no koduru ba bia se ya manone na aga na hafa ba bi ne ka computer asem a ono nso atimi abomodene e de ne ho agina asua de because next term maths and science and technology ne de adwuma eno nti adomfo momwa ye e was akwan so we nipa hiamoa school no hiamoa Reverend Kojoboache wo ye headmaster ma Ntoa United Presbyterian Primary School on kasa ya Sompa kasebo ye nam sini ba wo beidu edifa santeman temu Ntoa e de ebesom ye Penny kwantrafo a woda Sokoban Wood Village Association ano yewura adom nyama na wone santrafo abonkomo titiri pan ya mane boni Ebereza osu ansa ero na ne bɔkɔ no ɔkyɛ sɛ asɛm bi kɔ so na titiri pan kran ha ne wo sɛ wo mudi nua efiri Kumase ba wo bedru akakra mo madru Achimota wo se forestry for mpanimfo bi wo hɔ na wɔno mo ɔmo so ya na ma chiomuni na wo boya bonkrofo din sɛ wɔno mo ene edi mu pan adan a wo se wo forestry certification wo de ba no wo mu ho se nya papa enso wo mu nua ho adwuma no wo ye nyo mo na twa certificate wo mu a etwa certificate ne de ma wo no wo nyina ye forestry for mpanimfo ya wo service numbers wo badge numbers nyina agu ase nu nti mpanimfo so mu hu na so wo se nya papa nya wo mo driver fo ene so won chi wo Say the name of Concran, then you 1,000 cities, why I won't crack any no more betobi, a bit betobi concran cotton, take out the more near my one cran. A surprise woman, a man over to be told me, be a high any surprise casting. Into a young crater 1,000 cities, no more deco. And about whereby a sabi or basay, resetting, Sabia Bamba Crocrassica near to the beer, Yadi any moon swan, a jay say a home betoy. Whereby I say, dear, forest before, Yakratanoa, you 4,000, which is
tetewa 40 million forest for krata ekura mi wo mo na yema yen sabe enye ne plenty forest for krata na ede ne ma no kwakwa na kokoduru nkran ho a achemota so obi to bi de Alex forest ni ona ya coordinator wo de Alex koko bi sa na wa ba che ne ma no ka no akwa kosi wo di akura no na chiri kokosi wo a ya charge ne se ya o timmo charge bia do kan se krata no a wo de ma ye no krata no enye krata so enye ne ye krata aye forest for na krata ene o mo asai forest officer no ya krata no ni diri gu ase ya ne service number e wo krata no so ne phone number wo so e di krata no nya sa nipa na so friends ade ne bia o issue krata we ade ama asomasi aka we di aba na me ama bato me niam ekoya madwuma no na wa che niam no I mean how me ama bato me niam de kwa madwuma no o che niam na sesen na drop for ni bia na say association members ni bi enso ene Ebenezer osu ansa ebonkomo emo so kire makuse mu sei ti say ya anura me nua ba ko lodu ne ka ama ka no ko horum unless no waji ka no ayi niam no gu ho oyi niam no ba 400 gu ho say pani ni bia pani no yesre asadi nkatia say wo ankran ma jondraman mama ne ne mpani fo ati say unless na wo ho no so MPP ni dia mo yin free ko no so na mama ma ko hu to mo yentimi wa ha asay ya adwuma na adwuma na ya no ya nim say unless oje usadi we oje 100 million nipa no so ya pepa na ma ya no oje 40 million and unless ge 100 million no me bi say 100 million no akwa ba ma na ana sha bosh ono no sa no ma ne aba abeton obi afre bibia oba village ya no beton no ma ko da akoton na ma to bi ma to ade no pipa 4000 to so no de kwa eduma no bi sin che o se wati no nti sa wo beton ma na ti achiwa o cha ba sa ba ma ka to ade bi mu sa wo kuma eduma am be bre skade ahye mo no to ti be sire aban no se o no ye de atiti nsem bi e wo chire nsem ya atiti ni se sa brown no ye se ono na sport wa unu we aye wonu mo a wo mo ka ma ko sem san se o mo se forestry for mpanimfo bi a e wan kran ha e tete won no wo mo anu di sem ni ebi eno no Kasebwe wuti free Sompa 106.5 FM Accra na ansan ye be home so meka wo se na KJC Company Limited na no pa no nsia kasebo na wutie no na KJC Company Limited adansie ho niema emu kwabrane mu otumfo emu alpha and omega eno no wo chance no de awie edan no sanwoto foundation akwakwabo so no de wo hia bia wo benya afri eko ba simpri mo nchen eti na friend say wo bema ba if say adwuma no woni mu pa na KJC Company Limited say enado na wo pa na building wire, cement, iron rods, roofing sheets, and Chensia, Yadebo down so Nina be a woho. Nana KJC Company Limited quality building materials and a Ubenya. Enti, Sawusha Danas now pursue ye dear. Fahokoba don sao. Nekonya insurance be Nasenshano, a Yanana KJC Company Limited. Wama free consultation for Sabia Winsi Dinda, one shana mason for ne, a carpenter for no mobu, eti brania mo foot 20 quanchere, a free consultation, a free delivery. Baby Abatonia Maria free beer. Be near the court, near the Amawaka. I won't ya capre, won't ya dama. Depo Kasia will be our Ghana Hano and Yansam Ketua. Nana KJC Company Limited at Jumapanti, Wajaba Subo Ghana near Monone. Ghana for Mua Brochre, a Quabas in Primu Chiachiamo, or Samudana, Samubesia, ye dear, and your moment dano, Moncancha, Womo Musima, Nemo Ghana Hase, Mempano baby, me penana KJC Company Limited if it's all a beboame. So one cranasa Kumasia bet me a friend. 020-4355-040 020-4355-040 now with them Endpoint Homeopathy Clinic homeopathy a branch of medicine dear Juma now omotiasia if say homeopathy no Endpoint Homeopathy Clinic then when you be wabontenso just a woko hospital ho mo kumase amutie e your headquarters e wokumase e Sompa 93.1 FM no mo nyina mo nkɔ kronoma boa hia Endpoint Homeopathy Clinic ayaresa papa fie ene ho Endpoint Homeopathy Clinic enkran so sprinters ekwan so baby e friend share signboard no e ho no ho etimi busa wo se wo ye bemma na doctor aka kire wo se wo low sperm count wa mema na nya wadwenjene mema na nya wo se wo ngoda da bi enwene sa da ko Endpoint Homeopathy Clinic na yemfa homeopathy so yemfa moa
ebema nkwamoa no ahoden abam say nkwamoa no wo fam yes wo mu ni ahoden kwai na yemfa homeopathy Dr. Duboaten yemfa mpagya nkwahoamoa no na wo mu nyina wo mu naso na obewo afa ho afa oba etimo obi nka nche say na low sperm count and premature ejaculation wo de wo no oba etu kwan a wo ba ye the title ato so 1 minute Mr. Obra endpoint homeopathy clinic ne mo na sa approach no ene sa reproach no yenyim free wo so prostate enlargement and also endpoint homeopathic clinic in here nerve diseases physiotherapy massaging eba ayaresha makancho say homeopathy no a branch of medicine Queen Elizabeth and one of the son who yare ni ye twemu 90s ni ade etu so pese wunyini cha ko endpoint homeopathic clinic near mo we Fred Dr. Duboaten says here wono abefa 0244 867068 0244 867068 and 02743343321 02742343321 endpoint homeopathic clinic yet wo so na ya sorry obapa secure sanitary pass and no anyone who see secure sanitary pass anyone who to so secure sanitary pass wo dan no a na wo dan de secure sanitary pad bosumi akwantuo bibia abegya yie secure sanitary pad free sanitary pad policy no eno an nkwada na so mo pe enti secure sanitary pad proudly made in Ghana state of the art equipment and technology and ye dia pel cotton ne samuninti se ne ma ne se ye heavy flow line flow ni nyina no nom ne kama na ente se gel no ne ntaba na etre bai e fa ba bia wo pie to ne ba bia na ho ba bia de betare ne ho anetare obapa se wo pa hotoso sanitary pad wo ba wo betimi dia kokoduro akọ adwuma kọ asori a shata de fita wo bra wo nhwe wachi a na eye secure sanitary pass ladies we are secured na se wo komasi mama excellent cosmetics ewo edum pz anase kwada so estate taxi station obetimi afre no ewo 024 386258 and 024 386258 na mama excellent cosmetics e wokumase no na wanya secure sanitary pass ebi wo supermarket corner shops malls and na online shops ahodo secure sanitary pass obapa bosumi akwantuo no se wo cha epokoko ni mu a we ya na wo hia me kan wo se wo tie Sompa 106.5 FM Accra ye homeso ye ba ye de dia kanyina ebeto so Sompa 101.1 Munde dinam se menya foreign call. Hello papa what do be a new se me feel London eko US o na no kwade wo kura fa me bo mama ne a na papa mo ho te sei awurade aduma haboko na ko jejesi eko bo sempene mo de woton wadansi ho niam no nso wo hye ho de wo hye ho eko ba besi wo bo aduma kura sere kane no a na woduru US won so manfo bo ndin sa na papa US hakura de na ko jejesi company limited age ba bia wo wo Holland Germany France Italy London Canada eba adansi ho niam de obia se na ko jejesi company limited na matese wo bi depo kasie bi e wo kaso a ho na wo bia koto adansi ho niam na eye no kura papa no kura pa a police station in Chenhua. Akuo ba sempre mono no. Onye mereda. Hwe, we kura no miensam and we bien fufuro yawo. Ba ko abu akwase paase kumase. E ba ko so pokura se nkran ha. Obi ase na kodwogasi eye bema ba. E wa dansi mu. Waton cement, iron rods, banding wires, and adua plywood and just said about dance ro. Te se bibia de hye e dansi ase de ko wie. Depo no nyina so eye tufo bo. Wodu kuka mu a, wodu kodwa free. Accra we Kaswa Depo, any pokrasi de Rokra Tonchaya. Was our boo Akoteman, Tantra Hill, Iron City, a man from. Was some beer depo Kasianso our Koshiman, Kumasi Sapasi de Porokra and Chaya, a Biswa Magazine Road, head office no. Were beer depo Kasianso, our Dientum, a Joshua Accra Road, from a side opposite Alaji Celia, and Papa Meboshan. Tanoso, Braman, and a month from. Numbers of man for the Frey 0244 313 752 and 0244 41 93. Nana Kojesi Company Limited. A Kuabas in Endpoint Homeopathic Clinic. Ghana had the Obian himself a prostate. Na baby, you must be screening. Emma Huni ye etuasia. Na a Endpoint Homeopathic Clinic. Anasa a kidney, a liver problem. Hofa baby and ajo. Na dear friend premature ejaculation. No, bear maybe I want to do for Quaquasia. As a wood dinner huagro, as a wood tonte.
Any ebra endpoint homeopathy clinic na yemoa. E man mema mo pa wo. Eye endpoint homeopathy clinic. Wo mo demufua. Yare bia infections bi na wo ho. Anase bia wo hwa wo fa ba bi na adwodwo. Kidney problem, prostate die. Eye endpoint homeopathy clinic. Kuma se ubehu endpoint homeopathy clinic. E wo kronoma boy hia. E na Accra hanso so die. Wo mo ginemu ankasa. E wo Spintex bebre friend share signboard no. Wudru na ubusasa wo pe endpoint homeopathy clinic. Obia ebechro. For endpoint e wo 0244867068 and 0274234321. Endpoint homeopathy clinic. Wo mo demufua. Kweku, minim sawa she. Me kraman nane. Now so ebony show one baso. Mane hon sepeno. Ebony condoms comes in different flavors and available in all pharmacies, chemical shops, over-the-counter shops, and pubs. For bulk purchases, contact 055-230-0075. Ebony condoms, Ghana's most pleasurable condoms. Make it worth it. We got peppermint, strawberry, vanilla, chocolate. We got peppermint, strawberry, vanilla, chocolate. Et dans les vieux mis à condom. Les condoms moulés à des not on, but as a condom. Ewra, me pacho bra na me hwa de wo bag yi. Bra, aden, enen so biem. Hey, time heba me hye ya me kan se yi ba akun, ane wo yi me yensen. Bra, sanya time heba me hya, esia gyimi ni me fiefo enya de abako ebeso yen. We de udi se ofa ni nyina. Time heba me hya, me kase me di mo dance ya heaven ene de mekwa akopie. Enti se malaria, we draw ne time heba mixture. Enye enunku o, de nanum ato a wontimi anidie no. Time heba mixture duro no ene ye ma o. Oba a wafa afuro de o ma akwada nofo. Ene akwada woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi. Se obeto aduro yi bi anoma, hwe se wakọ hospital anase lab am ye hu se etridie malaria yi bi ansa. Se opetam heba mixture enu dudu atu a, fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House. Ana ba akoso wo atonsu Monaco Junction. Eno echi obenya bi atowo over the counter medicine sellers. Ene herbal shop dodo na emu. Fre 0244 417669. Kayo set time no TIME time herbal mixture afi malaria fever bi adani ziba ewo munu betu akọ. FDA agi adwadie nkratu yi atum. Sompa 101.1. Sompa TV, Emma Akyeampa. Emma Akyeampa, ya do bibia se waje bre am ye twa ho aba. Ye to akase ne so na yakopie mu ewo amanone. Malcolm Jama Warner ya wono dodo na enim no ewo the Cosby Show so na arahosam ya aba afri Costa Rica echese papa yi ensuo afa no ama wato ya anom ewo no ho a wo chese wonya emfinhia no adionum 54 years na wokọ seja wokọ akọtenete ne mpom kakra na wakọdwedwene ho eno ena nam so ma sa arahosemi ebaaye na wo kire se sa ba bia wokodware ye ba bia wokọ ye se wokọ akọgine ni kakra no ye frɛ ho se Playa Grande na sa potem ho no be se no mienu awiabre mu mpo ewo Costco's eho ena sa arahusemi ebaaye a Costa Rica fo mpanifo ede atoje che se we na akoba ne sei no omoma ne nso ho a womba ba ehwehwemu bia edifata ewo ni wuo ne ho na afi wom de ho nkyiremu nyina no ede aba na so pakase enso ede asomwo kasebo no wasi ensema de somo no pay de mu akotene bi ene se Owoahene dia todwa se wo ye kyerkyereni na wo ba bi ekoye asobrache wo suku mu a na se wo kɔbo no sa aburu nnua egu o kyerkyereni kroso a oba na waye bone no o kyerkyereni no atwena so no wo kɔbo o kyerkyereni no a wo mo de wo ba ahemfie na mmra ene wadi Prosifo aba homoden ama kronfarenfo bi anu amo plate se wo mo bekọ akowia obi e wo cantonment no
wano akwachi won na mrahye bedwam so Mahama Cares Bills no woma gye atomu a Mahama Cares Bill no betimi aboa na womo bre e wayeresem no womo nsa atobi so sanso ena Kloma Hegme Association any Kloma Gbi Association wom yes on ba be ye chinchi no wono mo atwe asensen Nana KJC Company Limited anopa no nsia kase bo na wutie secure sanitary pass ejina baba na endpoint homeopathic clinic nso ejina tata enam Sompa your headquarters 93.1 FM Kumase Ayiko 100.9 FM Kumase Paris France ya Danfopa FM Tarkwa Sompa ya 101.1 Tarkwa de Sompa ya 103.3 Tachuma Sompa ya 106.1 Sunyana Sompa ya 98.9 Enkranza Sompa ya 90.7 Doma Sompa ya 101.3 Mankasim Kingdom 106.1 FM FIA Kasibwe Decoder so a Sompa FM and a Facebook yes Sompa 106.5 FM Accra what the Accra no so no like page no share and a Sompa FM live on so YouTube ubenya ye yabon semi nyina bedede yakoto www.sompaonline.com yena ye de Kasibwe sumo no pay me akosia ago abowaje obetimi afram yakoso nhira me doba obrempona na kwaku ampema ye home so ye ba ye de Ghana today beba na ensemo edi him edi de ncheche wo Ghana no ye de aba beto am so kwaso tie Sompa 106.5 101.1 FM sciatica originator, sciatica paysetter, sciatica commandant, sciatica researcher. Now what's say? Say wo pe expert e wo Ghana ha. Oh, obia wo e de e bata no ho e ne brand. Ade ba ko ye 21st clinic for brand. E ye se wo mo sa sciatica yare. E na sciatica no nitty-gritty, emu details. Dia ye enkasa ni nompe no a eni entiri na fa woto ase fa wosrem ekosi wona se ho adwuma no eye 21st clinic na eye ho adwuma 21st clinic say ron untinet ewo woto ase no a emu ye wo ya na wo na ma no wachia wo pa wotina sia na se wachia woto no wo ye ba ma de bankrofo susu se wa ye woto enkrofo susu se wa ye woto free se wotina sia se de wusi chia no ama ye o se because omo ye o moto no wo koye ba ye kan tire o se wuntimi ntina se for 1 month this o gina ho wunnim na obi bisa se na chicha ho sa na ka se onye bibia na akofo so ho tina sia woto no ba ko be chia na ba ko so sen ba ko enti se wo ba ma bia na wa chia sa ba ka se are be me wa koye ne to ana na omo se we de ye musuo be ma wa koye ne to ade transgender for no ka hu bia na enti no bomodian se wotu asentiri na amoachia amoada na yarefo ama sese ye didia to so se wakoye wo tontina ayesa na nso ye wotu ase no ena ye wo ya wo srem na ye wo ya na wonamo a na ase hu suye no bra 21st clinic ne moa eya yaresabia etisiatika ne de omu de agidi na nso nye no nkwa na omu sa ade ba ko ewo mu ne se wo fa ba bi na adwodwo se ye stroke se ye yare diabetes hypertension me se bra clinic ne ye nhyawo eye 21st clinic say yenkran ha Tantra Hill runabout and wo mo say wo free Achimota mo na wo kwa wo furo bepo no wo be say 21st clinic ne billboard signboard na ebo e wo nsa difa so na wo free amasaman so na eba wo furo soro ho no a eno nso e wo nsa bonkum so etie nyina Tantra Hill runabout eye 21st clinic Tema Roman Hill Church na chi ho Kaswa New Market Obom Road Kumasi Ehwa Overseas and enu achi sunyane Regional Hospital First Gate no enu ne di nhwani mu ansa na enu achi ade ba ko nso aye nimu pa no eye tachiman GN Bank dandada no mu enu omo omo nkranza Children's Park Tarkwa Roman Stores Tarkwa de Efie Kuma number 9 taxi station ebi wo brekum goso ena oboase for 21st clinic it was 0540 311 311 0540 311 311 21st clinic still one more sciatica expert. Wow, Isaac Enterprises yes
196063 ofre na wabaso na wababekire onso wadwen ewo enkomo ene ensem no dɔɔso owura kwabrandofo ene nipa bi eka ne ho wonsem a ewo court Unibank a egu ye sika yira ye wo mu ma bank no gu ye na bandada NPP abreso ye do mu gina court no attorney general nora o se nani nye ho se ye de papa no be gina court nti ayade a watwa sa asem no mu owura Kevin Taylor edidi so high court judge bi atem ye de warrant eto ne so se adabi obesi Ghana ye nche no enora wanya akokodura ba Ghana ko Supreme Court ama Supreme Court say sa warrant no ye yefri ne so ne ho son enti ene otumi nante ewo ye maimu a bibia enye no ewo ho 0260 196062 0260 196063 ofre na waba abekire onso wadwen okọ cantonment wakra apolicefoɔ abɔ eye akromfo and roberts bi tuo ewo ho eno nso no trende ablekuma north mrahebedwani no enura na okọ parliament yede ne tena akonwa so ewo ho enom enenti sese ama NDC wo manya super majority to test ewo ho enom. Good morning. Good morning, Libra Owoahene Acheampong. Nyame adom udini baby okasafi. Discofini anopedi nchiao. Medas. Any papa would free nkan edi ebreye. Right. Na magina kwa sa kwa nsu machia MP honorable Benjamin Kobra. Le machia MP honorable Sheikh na conscious chairman. Right. Owura anopedi MP NDC yenyaji efise Ghana for ne da o mati e sha o se state parliament ho yi bibia e betimi aye na said ye leader kan no yemfa majority emfa ne sabi enema boni e di beya di papa di aboa o man no because na o parliament wa yen ko fu wo mu di ho na mi im teti a wo mu eni ho wo mu di en abrekuma ahe wasu o gondie no anu se sa ne ekie so then na ma free parliament and put the enfe enti ni ma papa na ye di majority ni ebeye right na ye ma mi no so awaba fu from na mi sha no na takwa ha ye bomba ye say ni ma papa ko so takwa ha se ni asha ase na MC ni ye MP asha ase no ni ma papa beba na 4 years no na Ghana takwa fo asa twice so enti anopedi e woni nyame ye djuma na Ghana fo na e da o mate e hira won yenso ye da se bebre. Good morning. Good morning, Master. Udini baby okasafi. Me did ofori kasafi takwa ya. Me da se openi ma yenti wa no pay. Master, me fan say o ma e timi Ghana na timi no. Onye ebia bia na onye amanyo ni bia bia. Me we say Ghana na what say the bia the politics. NDC wo power, NDC ni betumi aye do pay bia. Muja na bana ba so na people so ba so na bana also e bi spare dey opebia right cause make I that can tell make na so ya omokota abuagunu asem no can tell asem no o si last ever the best 4 years ni 2020 na asem ni see that time na MPP na wo pawo judge ni ka say can tell obaga na omonchi no na e fa court dey no when see Ghana na ma ko say any super power na right obaye ya gbona fem na gu it is some MPP ni bi so you bi so nya kwa godu ba bia onu se be didi abaye o tisi atem onu so o ma na se bi ba power na so ba na se ye be the sadia we gidi say yo man mata ai bon amaye of no anya omodi ya man omodi ko ba bia enkoyi me da so me ko me bia ba bi me so me da se bebre 0260 196062 0260196063 ofre na waba aba bekire onso wadwen nsema trende oman Ghana emu eno ewo ho minority say wo ma twere krata bi esre omanpani kwan say nyame ya adoma 24th eye ochena wo mo pese wo mo ne hia na eye de enwa o mo se wo mo pese wo no twetwe nkomo fa oman Ghana eho ewo ho enom ne nyina ye nkomo a ewo edwa eso ewo ha 0260 196062 0260
196063 ofre wabaso na waba bechere wadwen yeba Tarkwa ha enema etesen edemaw amamu no ekosan electoral area ho etesen yeko Ghana maimu a trending stories no enen ye trend kese pa enkrofo a omoye NDC fo na bandada no abreso yade wo mo gina court se wo madi bone aban NDC baye ena majai wei ochena majai wei ena mani nye ho eno ekoso owura Kevin Taylor ne nasem no na contempt edane so ene wako Supreme Court say ye yefri no so. Good morning. Good morning. Udeni baby a okasafi. Mbacha kinkakani. Meda say my ente wa no pay. Anapay de minchia with TFO. Right. I mean chair Western Region School Feeding Coordinator Madam Gadi Surgeon. Right. And then so that I'm coupon de afeba kwa kameba Jawisan Fifi na miyon mana udapa. Right. The issue here concerning taxi drivers for na yawan. In fact, and the taxi drivers in Tarkwa are disciplined and very, very respectful. But I want more ban reckless parking at the top line, fidelity one is becoming unbecoming. Because me travel can be treated so. No matter because I travel in Tarkwa national money near Babesu, NC MP shake up a bone to move dabi. City guard for need to sit up. Sao brother dry time cry. So people be cool and no be a little spell dear grand who was a cave from one. At least almost participating now on I available for my driver for me. At least they can use that place to work. Into Paconia person now the call. Since I care for Muna I people so as you. And also be a cat meter a treasure pa Wamia driver and intimidate making intimidate for Mamma for Mokran and Chacha. Yen so yeda se bebre ene wadwenkyere ne anopa ken kaka obana odi ne birthday no so na happy birthday Ade Akye Abia ofre abaso aba bekyere won so wadwen ene day enkomo no na egupono so ewo ha enom Kevin Taylor's arrest warrant quashed by Supreme Court eno ewo kratai emu. Not everyone can be president. Chairman Sabunsu advises MPP. Good morning. Hello, good morning. Mr. Obama, say radio na ben wa na bibi ben wa na wa maniko phone. Sorry. Hello. Sorry. Baby, owo no eyes on ti enka o my feedback e wo ho ntino obetimi asan afre na wagina ye. Yewra Chairman Sabunsu na ebo MPP for eye kokoi. Se akonwa to a obi atimu perebi na so nipa bia na betima di hene saa na o se wo mo party mu no se ebre na so se obi a flag bearer na candidate no ombeyi no nanso parliament presidential candidate no nye obi a na e wo se yi no fi se nye obi a na betimi adi mampani na sam no wo de ama badwen ma e wo NPP amanyo ekuo emu ni nyina ye nsama anopei trende ewo ha enuma ubetime aba na wabekire onso wadwen ewo eho enche yebekwa akofa sports no na yede abrew enura Ghana ma ball boku no ewo Morocco omode akanse ni hihye so ewo ya ewi ase no eko panitis no na omode ayi Ghana amasese Ghana final na nka epese ye kono ye ntimi anko nti Morocco ni Nigeria ko final na Ghana ni South Africa yako pre third and fourth position no na yako akohwe bia susan ode bode hono ebefa akakuma bi ebefa sports na de abro badu wuramu a yebefa ode ede asoso ene anope 0260 196062 0260 196063 na wabo ede room anope abekire onso wadwe mayemfa obi ewo ha enum. Good morning. Yeah, good morning. Udene baby okasafi. Dennis, good
Junction. Medas, my auntie one pay. And I am in chair is in Katrina. Right. Buga Junction and discipline. I am done there. Mahama Kenawabano. I had Papa. Right. The Tumijina Abobwa because KNDC no ANPP no that they are going to put to. To the more one day. The MPP for the one Jim no, I had one well, Ghana man. Why got you maybe be our passing law? I had the papa. They are open with him. Right. Yet I say, Bebre, young folk before for Ewa Humano so and pay na young call your name. Ade Akye Abia, Yegusua, ye de Ade Chimun Sam, ma war, baby, I will be a good morning. Hello, good morning. Would any baby or Casafi? Oh, what is that? Meda say my auntie one pay. Yami Adam. Oh, I'm sure with my water for man. Right. I wanted to show them that something to him, so many people in there. Because no one talk about the man is an assembly member. I know Yeguso, ye 2 1 among say, Benya, ye ring fee. Right. I was going to tell her, now some like a tell what to make you and over my gun of tea. I know. I know. What in the gun in the one? Don't look at them. You are not a politics in the man of it. As I said, was a man, a woman, the West man of Indian can politics let me in the man of it. Right. So I am an MPP, but none in Barbara, then you see Papa for 20 as well. But I remember what you. It is always done. I have some papa. I have some papa. So it didn't want to one Saturday. So I want to no more baby. I have papa. Right. You can tell about casting of a judgment report. You know it. And I am yeah, that's say, and also I drink. Good morning. Good morning. Would any baby or Casafi? I'm from Covin Casafi. Medas, my auntie one pay. Kevin Taylor, last time I'm present with Kevin. And for your near okay. Supreme Court to the Abuano. All right. Because they tell me, you were Hanamuna win to me. Now, by it is an kind of offer. Now, I buy the sign of her children after also in Ghana for 18. Yeah, that Supreme Court for us. So my cast, I'm like the Amano. That's about why you know, Mate, ye pon ananka wa frese sie de me wo de mintimi wa hu. Mate ye pon ana wa frɛ wada wo my das na me sra. All right. Wonso betimi afrɛ na waba so waba be kyerɛ wadwen Ade Akye Abia yegusu akakra ye kɔ yanim ene ɛda awurade de ama yen. Wobetimi afrɛ waba be kyerɛ wadwen enche bia ye befa sports no ye de abro ewo ho ye wie sports na ye besen aba ye ba asetes ewo ho enom asetes no ye bedi nkomo akire yadwen won nsema ekoso emu ye wie no pe ye be presentation de amao ene anope ye wie ye presentation no pe na ene ye makwan ma ene DC nso atena ase na ye di nkomo ni se wukuada no pa bia ye ne ene DC tena ase edi nkomo ye dwendwen oman Ghana nsama ekoso mahama case no ya pa ho ntoma emu ade eye de ade na wom de ne keka bomu a ye frɛ ne sɛ mahama case no NDC for beba be kyerɛkyerɛ ye mu ene anope wodwumadie eso ubenya kwan de wadwenkyerɛ aba abeka ho ama bibia akɔ enkan special prosecutor wabo kane NPA pani Yewura Mustafa Hamid ene nipa bi kwadu ene bibia nsesa ombekɔ court ye beba be kyerɛkyerɛ kwadu a ye de abɔ no emu. Good morning. Uncle, good morning. Me ba cho. Nyame adom me ho ye pa. Yo, Alaji me fresh zongo. Me da say Alaji ma enti o. Yo, program but here afutu awon the wo wotum na we program wo to free. Right. And the material ho some be. What's the girl be koto na ba to bulem na 4 years. Uncle, we are see, since a man I owe me, young girls and boys, you know, about foot to no botumana, why a forum be an answer, what she said, and that day you need to
young girls and young boys no fool. I'm one fee in that on for the whole year. Right. Me at no hospital. Right. Obi na no kun wow what the bana about to we go again. Sir, Ghana mammy one see na one ba municipal hospital. One better than 2 months to we beg Japan war. What's a bunny boy and going to go and we go. Alaji, yes, sir. Yet there was a pane wadria watchre waha. Na yabefra back na yahwe kwan ya yebetuma aye bibia free wadwen chire emu. Me pocho mat nyamenka won hu ai o wan nyame hira won ai. Amen. Amen. Ebuziafo ebre na so yenkwa akra yenkwa fa sports. Kwaba nonso aba pa sima no aduanan enum Sompa 106.5 FM 101.1 FM etwa so efisa be kopim se no nwotwe bo ya to ni se tip off na ide ba fisem e wo mu sanso na mana nsem enso na enu a de do bedi mu tintim ampa the Black Queens of Ghana na ehwelum se for the first time since 2015 nanka Women Africa Cup of Nations de bitima akoko pimo finals na so na enu a enema ntima tintam ye de mu komo e ban panfo pi enso etima akasa de afadwede de wana pede mu sem enso e ba sanso be wura mu konfon close so na the latest update ho nso so no etim e da ba winning South Philippine no pe abo ano am ye de mu sem e be na chief form to Sompa 106.5 FM so na dwuma de sabaya ode na e be de uti dwuma ko bi adorma de bia mo so asene be da gude mu sem no e ba secure senator para no pe o ken ho bi oba mesra bosumi akontun sabe secure e de amawa me pa cho me kanfo secure sanitary pad enso e na e de amante me se wokọ adwama so a na waje de na bibia so etin aye kama enu achi no anopai na enche ohun e na ye bnada na se na okuada mo machi nya wo fie fiada memenda kwasiada he bego program sahodo na ensu de be se bia hoho ema omani beje ho no enso ye kasa mineral water e na be se bia hoho ntime so anopai babia obia ne babia atime kan bia no na waje kasa mineral water ne bi na so na bia so etim aye kama sanse enso e de na esa boy ni padua ne kama enso ho no na waje na bia so etim kama 0206 469 430 adjustment ma chambi no na omonso etim edama na doso ponu so no na wotuma akwa bia so etim aye kama miduma fa ba center Dr. Time da so oso ya na fabra na on fa brand to sunu to ase enso from apoku ase maira eno ayen kran aha ena eguto ho ena yeho na odo na achim na aba na etu ya na so ase de ma eno achiri wura mu asante mantamu a ebu akwa agoko yena aban school no ena edi hwere mu 0244 774 na ajusan bia so etim kama we na bo afa na pai o maso asen da gude mu nsem no enso etimi ede aba na tantam so yen start o fini fa fisem no ema yenati fo no pomte Sompa 106.5 FM so onum se Women Africa Cup of Nations no eno so egusu a ekoso e Morocco na eno a semi final no finals no eno so etimi eba so na first game no na eyanwumre no 9 o me France Nigeria the Super Falcons omne Bayana se we no Bayana of South Africa game no eno so etimi ba so na Nigeria ema na ehemiu ema South Africa ma no enso etimi etie kanu ba ko enso no na no so the Black Queens of Ghana ene Morocco game no eno so etimi eba so a Ghana Jesha baako enedi kan to twede kane ena Morocco bete ka the game no eto aso eko extra time obi an football anto yon kwatena eno achi no na te se tukuro wura mu e wa to preko penalties na eno na my friend say Morocco ehye nan ema Ghana the Black Queens of Ghana so no itim ehye mienu enso they say the grand finale no this Super Green Eagles and as Super Falcons of Nigeria and Morocco ema no enso ena baba no pele musem ema United for ojuma so na after the game no Coach Kemla na wo drop papa post match na say ensentwe no ko bisa say wan kasa so we disappointed na say ultimo no obetima kasa me disappointed na say status adu ru am ya head hu o na coach adwapa no chema enura man kasa na tactics na wu na ne tactics ne de na enwu na Morocco na say omobo ko sa game no na omo ma head anyoma ho me sa ba na Morocco ma no etima adwoma ho me aba ni nyina mu no obabo ne ma na ba so esanse ba bi omni Ghana akwa koduru na ma no o ma yade nti e mo ma na ba so enti nsem o refa ze kem last enso no eretu yenim. But here now we have been talking about to be a little bit of the underdog in this tournament to surprise all of the other teams, and I think we did it. But our goal, and always, I don't know if translation was wrong, but very weak. I think
it's unfair to call a team that is defending so well and they work so hard. Like I said, Morocco's expected goals is 0.71 in 120 minutes. That's extremely low. So I think we have a team that works so hard. Of course, it's when they had fresh leg in the first half, it was easier. We were completely dominated the game. In my opinion, we were better, and in the end, we were just fighting for it to keep us stay in the game, of course. But I mean, what can you expect when you had a game so close to this one? And yeah, I'm really proud of the girls. Again, so proud over the girls. They work so hard. I mean, we were talking about our fatigue level before the game because we had 1 day less for recovery than Morocco. We also had 1 day of traveling. So, the end of the day, it was really tough to start with. But I mean, and then we play another 120 minutes today, and they do it so well. And I think we're the better team in this game, and I think we deserve the win. You can see it when it comes to expected goals that we have a 2.21 against a team that is under 1 goal, and that's normally win. But we were a little bit unlucky today. But again, I can't be more proud than over the girls how hard they work today. And to some of our fans, I came last, and so I do the next game. Now, results na been a unfair results, and watching them about or bombs so abaso na to win some opinion on the two that. Now, Jennifer Kujo after the game, and a trouble about the say the number of no, sure someone said to me, can Jennifer say now, she can chima or disappointed, papa. This one actually hurts, you know what I mean? I feel like we did everything. We wanted to win. We did everything that we were asked for, and it's just hurt because I feel like we deserve to be in the final, you know. But also, I'm just proud of the team because we didn't give up. We proved to everyone that we can do something, and so hopefully our last game, like the next game, we can get a medal. We still have hope that there's another game that we can win. So, but in general, I'm just proud of the team, like how we went through from beginning to the end. You know, we should have made our chances, but it's just hurt. Yeah, I'm sad, but yeah. What do you think is? And to win, some Jennifer Kujo and so Janessa, I'm disappointed, papa. Then I'm so answer and man can to answer my bar. I do to Jana Pedem, say my tea for away for anything to me. Called the Mariana Stars, Nico didn't come a crime, Zach, a free. Now to say so officially when you're standing fisherman son edema doma edwana sas the oja boys no fisherman son mizaka free from Brekum Chelsea on so da go pima ogusina kan and so the edwana sas and so no no kwa na say boyfriend say Godfred Boache on so from Vision FC on so akwa pima edwana sas one fit the name fisherman no so akwa kusina kan edema edwana sas and so no ma Gregory Obin Sachere and so goalkeeper also from Brekum Chelsea, so on so akwa team my friends say Jonah Stars on so akwa snaka e won na pere misem e man team for Ojumade so also focus so na enu Ade Amate Blasters of Ghana legend and skipper na Amate so kopiem has to focus so e donation and so ede my team say na obomo ohwe mu ase next season has to focus more than mono and also ebitima akoso ntwo de so ne nema kakra de come has team no so the way and so air support the team no mo fanye o mo pre-season no say bia next season bibia so bitima akokama edemas focus on man pay me team for carry amankwa former player de my Jonah Stars Wofa House of Folk na wadi di nkoma kakra so osina kan Utopia na waba fie na atwe na ebusan say we Ethiopian League no na GP na difference no say Caleb Amankwa difference because to see and make man say Ghana League no mature players in the and I Ethiopian League no mature players in the into bobo now to say yes bobo no but Ghana no you see no mature player there o check akra is winning but go other side na players we more mature be a 6 7 no more for lifting kakra there I think say yes our Ghana be boa my Ghana League no so no more Entiwe sama Caleb Amankwa edo tuja na isoko Ethiopian League na omo experience press o mo bu one team no once experience press o mo be 6 na so ha se ebeka so manyini nti se de sana manyini ewura mu ewe league na se team simu a na so be bu am league no improvement enso etima bom tiwe sama Caleb edo tuja wa mana so a ebusan se kotoko eno wa china bibia ni Gold Stars CAF Confederations Cup CAF Champions League no omienu ena ko jan Ghana nam na wo bobi da woni Jonah Stars
na kodoko any goals asekwa futu bɛn ɛna ɔde ma teams ne mienu. Yeah, I think the Champions League might test be the man I'm organ in the ways not determination there more. No my focus, no my the coach, and so the bomb. And only at the other side is also the same thing because I'm more mature, no more say football the year coaching this year actually. And then I'm motivating away at any time. You know, who say I'm betting I focus. No more determination Champions League, and then normal league to say the more shepa, normal league, and preparation. Vision high. We opponent no vision. We prepare you no ba. Oboho mo obari our prepare. Enti no ohia more. So obetimi ahye. But we fit me bibia abepwa more to my head. Akọ. Think say oboho mo also with me nya points. In fact say 3 points they also to me na. Okwa difficult because omo home no omo the all for na head. Eko. And I'm making sure say omo be hye na mama game na head. I slow. No mo to me about game on person omo omo. Enti home no and also making sure so omo be hye more because on urban what the place because you also make it effort say obey me I try the omode ban and sana ultimate atra omo sana bo don't also come no ubo homa also kuma termination here high you can so diago kwa anya 2-3 goals there also ultimate there e she net me bo na say ukwa we na wa ko player ko point there e dia ma we sama Caleb Amankwa ensora tuja na pedum sama eti fo ojumade no so na yenko kuma asa ne kotokwa so ne nkodi nkoma kakra say omodo mo achewon enso South Africa Toyota Cup na Nyankopon adoma memedare ya ena eba so kotoko ene Kaizer Chief ena ekwa akobwa na enu asane korogo team no etimade omo na achim enso South Africa mko akohwe anaso mko to abomboabo no so enso hono na enu travel man squad uri France Karim Zito enso rekwe no na offer 25 players enso no enu achi no empanifo kakra enso account team no ena omo na achim South Africa amenu kase enu akotoko team no enso etima touchdown enso hono Samba enu achi Lord Amwa Harry Ansu omunyina enso eka team no Kamara goalkeeper Kwampuku and other players enso ka ho bia no a omno na chirimu na so mso akopiem South Africa omko se Toyota Cup na Nyankopon ma memenda enso ebitima baso na pere Samba 84 ewejumade nso na Safu Jamfi Black President Kumase Asante Kotoko legend enu achi Black Stars of Ghana osese akadema ya na wakasa da fa Sane Kotoko captaincy ho ebusan se Samba ona Kotoko captaincy dia manu wow shy ebo akotoko team na Safu Jamfi no one pay best because footballer will in a comment kuno ho ebo board o the captain man any problem we are one of the players no oba kotoko no we gwa me who match awaba I say ne anyi ama Samba so bobo na with his and your captain and on your player there in discipline dia want to say if you obera serious referee David o ye so calm and the captain to be kotoko ni Ghana ngwa kotoko kwa America ngwa kotoko ko we are Japanese mira kotoko endi enya fina ye wanwa kotoko ye wo mfanti kotoko ye wo uchi ngulisa wakuma mu todo awode do team no ene na chire nye kura ufiri unya bedru hadia we play as a heart energy eno ngwana yefe we some real fans Safu Jamfi Black President and sorry to that na esa busansa Karim Zito esa ya official kodo company for ele mfisha mienu ene daman so omeli koro team no na ori fasa Karim Zito nso no na ono so hu ne san edwuma obeye no say de ma no na ono so na so opom nyina abobobo and you ko training na hu bibi na catch no simple crowd say ade no be follow no and the only problem say money 2 years you bomb buy we say they go do na Ghana for any o ye empire football you play for luck and unya luck the day no over and the luck no na you play empire boy you do bomb empire na unya luck football the woman no the game obenya luck the day and you play for luck we some of real fans Safu Jamfi Black President and our tenant canon real fans Karim Zito ne modemo and I'm Isaiah official Sane Kotoko team no penny for the requirement say on team for the next 2 years and so on to where some Ebana Pedum Sameti for which Madden so me do my Faba Center Dr. Time that so also ya and Fabra swear now to us and some from can say you pokria say Myra Honma and for Nichimu and so Santimantemu a Buakwa Agu and Aban Skuno and the Duhan no Banabians etmeka kama Kasa Minwa Watanopa and no swa ye require offices baby Kubiana in Swayanum Kasa Minwa Watanopa on so can be Sansuna we no a secure sanitary part oba
obosumi akwantu no eye secure e de amount ti pobura mu na so akọje de na bia so etime kama we na bo afa no pe omo so emu na me yakwam na ne da mana nsem kakra enso etima to aso e da ma eti from Sompa 106.5 FM so na onum say same boy fans Victor Gyokeres no I official yes Arsenal putting for personal terms no omne boy no etim awia no pedum say eti for 65 million pounds and a boy no and I say ono so di wram enso Arsenal pedum say e man eti for ojumade so na onum say me be ka kire so we fans Brian Imbomo no I official owram Man U na enu Mommy, after some money for travel to US no. Other my boyfriend Andrew Onana plane ha. Na just my boyfriend Brian Imbomo. One nice real friend LA Andrew Onana. I don't know. Nice and company. Nice. I couldn't have found Adam for man you one of the Brown here. And never bet my for us. General, yes, Brian Imbomo Onana. Not just company. You know. Na and also 8 Mugusa and air course in Assam. Good track. And everyone of near friend in Chimon. So our buyer all for Leverkusen. Or my brother until friends Granite Zakano. Na I say to my friends Sunderland. Also now be Premier League next season. Almost 8 my Saka and so on. Now Granite Saka almost 8 my penano and Leverkusen put for a war for which my boy and hair. When baby akwa own fish champion on a contract so Sunderland for him at the money to tell us on the bonnet so met my son and Omutumuna boy friends Granite Saka on the baby akwa by all for Leverkusen the one what now reference at the Nuko says a pan was and Sunderland for then amuye point no yare ni won fi champion na mo ne kwa bedin kuma kamuni kan contact na se mo da mo for atire na mo ne boy ne e kasa na e kan mo swati boy friends Granite Saka no oni baby akwa enso honum na over friends and I see young called Bassa, so I couldn't come back. Marcus Rashford, they say official. On so now, my team friends, Bassa and Enra. Na mommy picture and I say video no, not just a boyfriend, Marcus Rashford, yeah, driver no. Now, also, or Pimo, Bassa camp. No, so I could join in timidness and nice. I'm going to join a Facebook, no, so where's a Ranford? And then I say, reference Marcus Rashford, and so on. Now, all connected and nice. I'm trying no, Pedri. Ono so so boy first foreign tourists and na omusu ko pie mu na omo ko na just fans and elbow jump so na nya asem kutu akura Pedri and boy first foreign tourists na say no a nya asem kutu omusu tumi ko pie mu na say Barca camper omusu e kwa akoto so na say bibia so etim aye kama no real first and as a legend Edma Barca e real first Gary Lineker na ochima boy first Marcus Rashford from Man U to Barca no boy no e betima deliver enso hono. I think he'll do great. He seems to be in the right frame of mind, and this is I think it's such a great challenge for him. Yes, they've got brilliant players, and it'd be tough to play regularly, but you know, there's so many games that they play now, and they've got a front three, obviously Rafinha and Lewandowski and Yamal, but you can't play three players every game in and out, and Lewandowski's, he's past his best really now. I mean, it's remarkable what he's still achieving at his age. So I think it's a good signing for Barcelona as well. And if Marcus at his best, it's unbelievable. Can you rediscover that? And to where summer or fans Gary Lineker, legend Edma Barca and so Retudana Pedum Sameti for na for en tupo na enso na first service emetwa so Bruno Fernandes Man U captain na owura fans nei Michael Carrick legend Edema Man U na enu a one Leo Ferdinand na asem kotwa akwankomodidie enso etimi koso na Leo bisa Carrick say boy fans Bruno Fernandes no me da me boy na me pana asem po na modemo Man U no e was so na Carrick chema me dey so bato menen bobo kakra no etimi sa ko chini kakra na me so manage boy no pa yenti nsem a yes enu discussion na enu so e koso Bruno Fernandes. I think there's always been a bit of debate about takes too many risks or whatever. I love him. I love the risks that he takes. Where do you sit with the Man United captain now? Yeah, I like Bruno. I worked with him with Ollie, and he was fantastic. He's got a real he's desperate to do well. He's so keen to do well, and that's a really positive thing. And then sometimes you can overdo it sometimes as well, and it's such a fine balance. But his attitude, he plays every game, he never misses training, he's there all the time, puts himself out there, puts himself forward, and he's been the main man, really, the talisman for some time. And when there's moments or there's something that's needed. And where someone not just Michael Carrick and Leo Ferdinand. And now someone so kind of far boyfriends Bruno Fernandes one of them some am I in a for secure sanitary partner we do more for bar center
kasa me no awota no pa we no aboa form so asem da gudem sem na ba Ransford and I dey call Facebook your friend Safo Kantanka ye call na first service enso no tima ba abeto awo so Mamenka bibi kaka fa makoma mu Sompa 101.1 Teupono enwa naucha Sompa ema akutia pa One FM. Yebeda Nana Safo Kantanka ase waye agudie mu nsem no kama ede amayen baby a yedri ebraso se yede asetes adwumade no etoa so sedia etie nie asemba no ye kan pefe ye mfa nokore ensuma eye ye yadwempo ene de ayahwehwemu a yehunu ena yedi sa adwuman na ne asetes de ayede brewo no matwero matudin se chiefs, land sale, and the law. Ahemfo nsaseton ene emra. Eno ena ne mijina so na mede aye assetes. Na ne ama yedi nkomo yi enora wa uhunu da ubokrata daily graphic bia. De eba edwa so enora no. Opani bia oyemra nimni. A we temuafo. Okasai wo krata no mu. Ede to dwa ba ye Facebook no so a ubehunu asama okaye ewo ho enom na nasama okaye no ebokotodwem pa efise nipa bebre ahwere wo mo nkwa enam sa asama papa ikaye ahemfo binum a waton sase wadikan aton asase na ma kwadwo akire na wafa wasen akoton ede ama kwabena ohene bi wo ho nso a ohene foforo ono obedi obi ade a na waka se enhyehyeye bia wo yeye no wo ne ohene dada no na yeye menso maba mede memra mede menhyehyeye mede aba enti no se wato asase a san bra memanim na yenye asase a wato atua ho ka no yenye ho nhyehyeye biew nye saa mema enabi eduru ho na wa ama asase no afiri wonsa saade we senye krono a na yebefre ne sen saade we senye asisi a na yebefre ne sen enti opani na sama okaye no aye atogana fo bebre akoma so
na waka Ghana for asem ede ama won enti ye yadwen se ewo assetes so no yanka se be ye nhwehwemu na afei ya hwede a oman no mra eka ewo sansem we eho enti ebusuafo nenso ye ma wakọ aba na yaka wo se Ghana maimu sadia openino kaye no etia emra se ohene bi beka se mabedi akonwa na akonwa na maba bedi no ohene na mebedi na de no oton asase de mawo na asase na oton de mawo no menso afi na maba nti wato atua kade nanso bramanim na yeni asase na no biem na betua bibi kakra ewa asase no ho biem ansana yama kwan ana ansana yene watumi aye asase no so adwuma enkanka wo mo ato asase a wo mo nya so adwuma no wo mo pa na yetade sade we yeta edi wo mo na enne wo asetes so ye ka ne pefe ama wate asese ohene bia yesa watomra ohene bia yesa eni agina so ohene bia yesa eni emra emu ohene no betimi aka se fa wo krata abra na yenhwe na yehu se ampane ampa asase no ho krata ukuta no eye emra kwan so ena unyaaye eno de emra makwan na se obeka kire wo se asase na wo toye ohene dada no ne ton ma wo enso me na maba enti no wa mamanim ametua asase koro no a eho sika biewu a asase no ebehwere wo no ene de enimra bia emu na yepese enenso ye nananom ahemfo enne nsase wurafo enya ahemfo ko na won sase abusua binom won sase abusua mpanimfo binom so won sase a wo mo eton wo mo nyina no asem we aye kan efa wo mo eho ne etie ne se ubedi akonwa a ofa akonwa no ho agapade ene akonwa no ho ka edi se wo baaye no ohene bi adikan abedi akonwa no bi na watona sase ede ama obi a ojetum se ensase wei ohene a odikan waton wei na aka se wo so beton a wei na wo ho kwan se wo beton nanso mpen bebre no yebu yani gu saade wei so ema ahemfo no hunahuna yen ema asase a yede ya bre edi sika ato no ebe wiase no asase baako no na yato no mprenu yato no mprensa for example say asase baako na wato wantumi anye so adwuma na ohene baako wu ohene baako ba ohene baako wu ohene baako ba say omo bato omo wuto aso mprensa na omo bedi ade no so bato aso a ebia no na chese ye agyew sika bia eni kwanse wutua ene ewo asetes so no ye ma wahunu pefe se eni mara bia mu ewo Ghana ha se ohene bia ton asase ama wo ohene foforo ba ono so beba be ka kire wo se sa asase koro no a meme so me san aton ede ama wo ana betu so nsa efi se me nso afi na maba abetena akonwa no eso ohene bia obeye sa no waton mra na mmom ohene no betimi aka se fa wo nkrata abra afi na mabedi akonwa me pese metenetene nkratasem nyina mehunu asase a yaton ene ne aka na madwuma yemu no daache media bunkonta akere mabusuafo ene de obetima request o document ahwe se document ne ye kama but requesting document na chi no sikasem de lalai asase a wato atua ka bia no ohini bia ni Ghana ha obetimi asan ya ton sa asase no bio ede ama wankasa ewo ho enom nanso saade we ekoso enti Ghana for do na ebo wo mo nsam ede ma otemuafo eye Justice Alexander Osetutu a wapeja sankomoyi efiri se eye how bi ehihye Ghana for ho nanso no obi animu a otumi eka ho asem ayese ya hemfo ye nananom sadia ye wonidie ene obuo de ma wo mo ntino se wo mo ye mfomso kora
na saa nidie no obuo na ye wo ma wo no nti no na akata so ama obia ntumi nka wo mo anim obia ntumi ntwe wo ma adwene ensi nokware no eso ene piampanyin no wabie ani waka Ghana fo nyina asem ede ama wo mo wo ha nti yensi so dua bio se ohene bia ni ho kwan sa asase a wadi kan ato atuaka obedi akonwa a obeka akire wo se won so san bra na yenye ho hyehyeye na asites yedoso emra no mu no dia yehunu ye enie yehunu se oman Ghana yewo emra bia ye frɛ no Land Act oye no afi 2020 eye Act 1036 sa emra no mu no oko section 183 ewo Land Act no mu a ekire mu pefe se onipa a person authorized to grant land does not affect grant made before that change. Ekire mu pefe se obi a owo ho kwan se o ma o sa tumiti te sa hemfo de so ohene ba ko ama o kwan aye nhyehyeye watuaka ya dane sa asase ne de ama ohene foforo ba oni ho kwan se obeka akire wo se mabanti no brana so besesa se oye ohene a ote akonwa tuntum so oye ohene a ote oda abusua no ana oye ohene a ote enwoma eso oni ho kwan se oye saade a ye kan ti Ghana adehye anope asetes so ye ma wahunu na ya kan pain e de akire se ohene bia ni ho kwan se obeka se asase a wato atuaka san beto biem ema ohene bia hunahuna ema ahenkwa bia hunahuna asama ye kan eye Ghana nyina ye haw kese baako ena opani no waka eho asem afei otoa so na kenkan a section 13 2 and 3 no ewo saa act no amu no eno so esan ekasa ewo ho ekire nsase wuranom wo mo asede ebio o se ohene bi ye saade na waton emra ana busuapani bi eye saade na waton emra na oye liable to a fine between 60,000 and 120,000 ana say imprisonment ye de sa ohene no ye de no beto afiase enfie edu ana say ye de no beto mamana se atua ya boneka e de aka ho enti enya asema e da hotra but bia anidi a ye wo ma ya hemfu nti no eto da bia na ye bu yani agu so na ni nyina mu no ohene bia ni o message no eno no ohene bia ni ho kwan se asase a ohene baako aton ama wo obesan aton e de ama wo nienti a asem we ehia Ghana ha ne se ahemfo kro ya otimi to asase no waton de ama wo na waton ama nipa foforo na fe ono akra se atufo se kopel langard for na yenwen asase no ma wo enam so ma nipa bebre ena ewuo ewo nsase sem eho ewo man Ghana ni nyina na ye ahemfo no bi sabe wo madufu de pe ahemfo no bi wo mo pesa menkum nya ene masaade no eba ye man yi emu na ne ye gina emra so ama wahu se ohene bia ni ho a owo ho kwan se obetumi aton asase amaw na waton ama nipa foforo enso ewo ho enom afei ukọ constitution no emu a article 1911 no kasafa eye offenses a eye ya bodin ewo ho se obi ya watomra na ukọ na akokan ehonom a ubehun se sa asam a ye kan so no etia ewo honom se wo mo ebeye sa ade no enti ne tofa bom ene nea ye pese ye kan ene anopai enyina ne se uto asase ewo hene bi nsam saa hene no wu a enkyere se wasase a uto ye no so awu enkyere se usika utua ye na hye na ohene foforo bi a obeba nso no wo ba betoa am ohene a ohene na wawuru no ana yetu na de so no odi ye ekosi ye enti no oni ho kwan se obeka se wonso maba entimenso bra betue sika ma ekoba ne saa eye apoubo
ekoba ne sa eye krono ekoba ne sa eye pesaminkumnya ekoba ne sa eye nsisie emma ho kwan emma ohene bia emfa saade ehunahuna ni nyina ne se yenye emra sodifo emra bo ho ban ene ne ekeka ho nampo okomra no a emra no aka bio se abusuam panifo kora no eye wo ma sede se afi bia hia ofre wabusuafo na obu akonta akere wo mo se mebedi akonwa no ye won nsase du na ye wo no ya ton mu mienu aka emu nwotwe mieri na ye ton ye no ye nya sika se ne firi mu sika no edaha ana sika no ene na ye de aye ade we ye de aye we aboa abusua no enti ono kura ton a onni ho kwan se ono nko a ne de ye ne ho se ode ye bribia ebebo abusua ne nyina emra ekura eka saasam no ewo ho nti se ohene bi ebedi akonwa abusua pani bi bedi akonwa na oka se fa ukrata be kire no a eno de ode ye se be ye obetime bu akonta a kire ne mpanimfo na mmom ontume nje usika biem enti ne assets emu enkomo a yede bre wo nie ahemfo nsase ton ene ehomra eno ena ya bie bi so ede akire wi nyame nhiraw na onte na nim kyerɛw oma wonte enkomo yase eye na atumi aboa ama asetena adeye ni nyina awie peye ede amaw akasimadu na nonwotwe apaemu nonwotwe apaemu a ene DC amanyuko betena ase ye onkomo ewo pono so a ye bedi nansa na wo mo ebetena ase no ene yente nkomo we emfiri ho enom special prosecutor wabo kane eye pania na oda National Petroleum Authority NPA Yewra Mustafa Hamid wabo ne kwadu na kwadu ode abone se osusuye se na dwuma ye mu se NPA panyine no one nipa binom aye kanana ama sika beye million ahanu aduowotwe 280 million Ghana cedis wo mo yusu adwuma oman no din e de agege afiri nkrofo ho ye money laundering na ofil se etiamra ndo de ho sobo abowo mo enne se bibia nsesa enne na ode wo mo be court de din kan abowo mo kwadu na wakasa ewo ho ama ho nsama ba enti Ade Akye Abia yetreye no yenso yetisimu ye yadwen se ye behwe sobo ahodo a wode abowo mo nyina no ye bebiebie mu obo sobo no beto odwape owura Mustafa Hamid nso de krata ababonten se ono so besan ni ti na wa kire dia ono nso nim ni nyina mu nsem anope yaboa no a ye de eba ewo presentation kakreya yaboa no na ye de ma ye de be kire asem no mu de akyerew enti enne na ohwe ni mu se wode wo mo ebekọ asem dibia enti yenhya se emfiri ha enom 280 million scandal OSP versus Mustafa Hamid and others eka ho mepa chew anopei nchechiremu a ye be kirekire nyina enya na dwen mone so yeni adwemoni bia won chechiremu a ye cheche nti no ye kira asem no mu na ekotiawa enye ne bone so na ye sede asem ba na tie no ena ye ka ena ye nyina we so nka se ye kira asem nti no ye fa ho de di obi atem abusuafo na ewuku ada afi na wabeka ye ho a Ade Akye Abia ade bi akye a ye mu nsem no ena ye de mawo ena ye adaduonu nam ye nsa ewo kuta wonsa bosomi emu afi 2025 na baby a yedri yenwura mu ye hwe 280 million Ghana cedi scandal OSP versus Mustafa Hamid. All right, na OSP no ankasa ena opposed to flyer enipa wabo wo mo kwadu no bi enie de odi kan ba ye Facebook no so a Sompa 101.1 FM bra ye Facebook no so nipa wabo wo mo kwadu no Owura Mustafa Hamid ene nipa binum ni companies binum a eka bomu a wo mo ye enkono eka Mustafa Hamid ehono
ɛna ɔde wɔn mfoni ato ha dia odi kan no Mustafa Hamid ɔna na ɔyɛ MPA adwuma no pani ɛwɔ ɛhɔ ɛnom na ɛnyɛ ɔno nko owura Jacob Kwamena Amua ɔno nso wabɔ ne kwadu no bi Wendy Newman wabɔ ne kwadu no ebi Albert Ankra wabɔ ne kwadu Isaac Mensa wabɔ ne kwadu afi wabɔ Bright Bediako Mensa enso kwadu ena wabɔ Kwaku Aboagye Akwa enso kwadu ɛwɔ hɔ ɛnom afoforo a ɛka ho no ɛne companies binom so ɛka ho a wabɔ wɔn nyinaa kwadu sɛ wɔn ɛho bɔn sika bɛyɛ 280 million Ghana cedis a wɔn gyina NPA aban tumi a ɛwɔ NPA adwuma no mu ɛde agyegye afiri companies ne nipa bi hɔ ɛnom ɛnti no wɔn afom ɔman Ghana mmara nti ɛwɔ sɛ ɛde gyina mmara anim nti wɔn mfoni ɛna ɛwɔ hanom afei OSP no wabɔ wɔn kwadu nko a mako aduonu enum OSP acharge wɔn 25 count na count no say na wachiche mu wacharge wɔn 4 count a ɛwɔ 25 no mu no ɛyɛ alleged extortion and conspiracy to commit criminal offense of extortion chese wabɔ wɔn kwadu mako 9 ɛwɔ 25 no mu sɛ wɔn ɛnam wɔn dwumayɛ so agyegye sika bi afiri nkrɔfoɔ binom ne companies bi hɔ afei wɔn ase abɔ wɔn adwen pɔ sɛ wɔn bɛdi bɔne wɔn bɛfɔ sika gyegye kwan so adi bɔne nti 4 count ɛna ɔde abɔ wɔn ɛwɔ alleged extortion and conspiracy to commit criminal offense of extortion ɛno nso no wɔde atodwa ɛwɔ hɔ ɛnom afei 25 ɛyɛ charges no emu mmiɛnsa ɛnan afirim mmiɛnsa aka no mmiɛnsa nso ɛyɛ 3 count ɛwɔ alleged use of public office for profit and conspiracy to use public office for profit na kyerɛ sɛ wabɔ ɔmo kwadu mmiɛnsa nso ɛwɔ kwadu aduonu num 25 charges no mu sɛ wɔn de wɔn adwuma a wɔn ɛyɛ tumi a yɛde ama wɔn no wɔn de ayɛ adwuma pɛmfa so agu wɔn ankasa ɛbɔtɔm na wɔn abɔ wɔn adwene pɔ sɛ wɔn de adwuma no ɛbɛ pɛ mfasoɔ agu wɔn ankasa ɛbɔtɔm ɛno no nso ɛyɛ kwadu saa kwadu no nso yɛ mmiɛnsa enti wɔde kan abɔ wɔn ɛnan ɛna wabɔ mmiɛnsa abɛyɛ ɛnson ɛwɔ hɔ ɛnom afei deɛ ɛtoa so biem dunwɔtwe a wabɔ wɔn kwadu dunwɔtwe bi a ɛno nso kɔka ɛnson no ɛho na saa dunwɔtwe a wɔde abɔ wɔn no 18 counts of alleged conspiracy to commit money laundering and money laundering kyerɛ sɛ wabɔ wɔn kwadu mako dunwɔtwe sɛ wɔn ayɛ wɔn adwen sɛ wɔn bɛyɛ money laundering na afei wɔn ayɛ money laundering no nso enti ɛno ho soboɔ ɛyɛ mako du ɛnwɔtwe ɛna ɔde abɔ wɔn ɛwɔ ɛhɔ ɛnom OSP ne nsɛm a ɔde abɔ nti ɔka bɔ mu a 25 charges ɛna ɔde abɔ wɔn ɛnɛ bibia nsesa a ɔde wɔn bɛgyina asɛmniyɛ ɛwɔ hɔ na nsa no ba abɔnten apɛ ɛna owura Mustafa Hamid ɔde krataa ba abɔnten Mustafa Hamid krataa na ɔde ba abɔnten ne sɛ ɛyɛ ne sere a ɛyɛ ne nyinaa ne sɛ OSP no ɔshifte allegations no na deɛ di nkan wɔse ɔkekaeɛ sɛ wayɛ embezzlement wa embezzle sika 1.3 billion Ghana cedi akyire no ne kwadu no ɔsesa na no efiri embezzlement ɛde kɔ mismanagement and procurement breaches ɛno nso ɔsan bɛsesa na no ɔsɛ ɔbɛsesa na no ɛna afei deɛ wɔde firi embezzlement ɛde akɔ mismanagement procurement breaches ɛna sɛ sɛ deɛ ɔde akɔ gyina extortion sɛ wɔma extorte wɔma gyegye sika 280 million Ghana cedi ɛna de afiri
ɛyɛ nipa ni enuma bi ɛhɔ ɛnom enti owura Mustafa Hamid sɛ asam no yɛ ne sere efi sɛ OSP na nkasa kora onim nea ɔyɛ efi sɛ onim nea ɔyɛ a nka wopɛ sɛ wobɔ obi kwan adu a unya asɛm ba no na wagyina so de abɔne kwan adu na ne deɛ ɔyɛ ne ho te sɛ anoma no ohuri kosi ha kakra twom na wahura kosi ha kakra twom ohuri kosi ha kakra ayɛ sɛ ɔnenam n'ani abere ohiahia ayɛ sɛ chinchina ɛyɛ sɛ minya asɛm bi ɛde to Mustafa Hamid so ɛne nti na ama ofiri embezzlement ɔba mismanagement ɔba procurement breaches na ɛnɛ ɔde aba bɛgyina extortion ɔsɛ hɛ enkosi aga hunim dede kwa Mustafa Hamid na sama ɔde aba ɛno no ɛwɔ hɔ ɛnom ɛnɛ anɔpɛ Mustafa Hamid ɛtoa so ɛka bio sɛ ɔgye ne ho di sɛ ɔyɛ obi a ɔmfa ne mudie ni agorɔ ɔmfa ne nɔkwasɛm ne nɔkwaredie ɔmfa ni agorɔ ɔtoto ne nneɛma yie na n'adwuma a wayɛ ebedi na danseɛ sɛ ɔnyɛ obi a ɔtoto ne ho ase nti saa nsɛm a OSP kan bia no enkosi aga ɔse ɛba no adwuma a ɔyɛɛyɛ wɔ MPA hɔ nea ɔkɔtoyɛ nea ɔyɛ kan ho ɛne bra ofiri hɔ ɛmfa so a na aba MPA adwuma no mu no ɛnyɛ bi ne dia OSP ne hote no a onnim na dwuma na afei ɔyɛ enema sade a ɔpɛ wɔ man mu a ayɛ te sɛ akwada a yɛahyɛ ne tacho akwada ne maame ne papa wo sika yɛayɛ ne dadaba yɛpia sika ma no na ɛno nti no atirimude sɛbe ɛgyimi no ɔno de ohu sɛ wada ne ho adi wabɔ ne bra yie ɛwɔ ne din pa ɛnyɛ saa bere ɛna OSP ebegu n'anim ase ɛwɔ ha ɛnom ɛno nso ɛyɛ de a wɔde ɛto edwa ɛwɔ hɔ ɛnom Mustafa Hamid to aso kan bi sɛ ɛyɛ we nyina nsɛm a OSP kan yɛ no ɛna ɔbɛkyerɛkyerɛ mu ɔsesɛ ɔwɔ ne din pa ɛne n'adwumaden ɛde a obetu mmire na wakyerɛ sie ampa watu mmire no na esie no enie ɔkyerɛ mu sɛ ɔkɔ MPA hɔ no adwuma ɔkɔ bɔɔyɛ ne sɛso ebi ɛma hɔ no mo ɛda ɔkyerɛ mu sɛ hɔ no ɔmo wɔ account ahodoɔ ɛna adwuma ɔkɔ sika ɔkɔto yɛ ɛne adwuma ɔyɛɛyɛ ɛbra ɔno firi hɔ no sika na aba ɛno nso ɔde abɛkyerɛkyerɛ mu sɛ ɛno nti sɛ ɔhwɛ adwuma wei a wayɛ ɛne sika a ɔgyaa ne hɔ na obi ka kyerɛ no sɛ ɔno wakɔ extort sika afiri nkurɔfoɔ hɔ a nipa korɔ ho yɛ ne twee ɛno ɛne deɛ ɔde ato dwa deɛ di nkan wɔn wɔ MPA hɔ no wɔn wɔ account bi a yɛfrɛ no UPPF na saa UPPF account no ɔsɛ ɛbrɛ a ɔno kɔɔ hɔ sɛ ɔmampanin de no kɔɔ sɛ ɔnkɔyɛ MPA panyini no sika na ɛda UPPF account no mu no na yɛ 53.2 million Ghana cedi ɛno ne deɛ NDC abandadaa no ɛde gya wɔn mo ansa na ɔno ɛkɔ akosom na yɛ 53.2 million na ɔno ɛbɛpem na no 2025 yi a ofiri adwuma mu sɛ MPA panyini no UPPF account no na wanya sika 1.14 billion Ghana cedi ɛna ɔde agu saa account no mu ansa na ofiri adwuma no mu wɔn san wɔ account baako yɛfrɛ no PDM no ɛbra ɔkɔ hɔ no na sika ɛwɔ saa account na yɛ negative 18.4 million na ɛbɛpem 2025 na anu ya ofiri adwuma mu sɛ MPA panyini no na PDM account no wanya sika 470.67 million Ghana cedi ɛna ɔde gya hɔ ansa na ɔkro afei ɔmo wɔ account bio a yɛfrɛ no PPMS account PPMS no ɔsɛ bra ɔno kɔɔ hɔ na sika ɛdɛm ɔkɔto yɛ ɛyɛ 20.7 million 07 million Ghana cedi na anu ya ofiri hɔ yi na sika wanya ato hɔ a ɔde gya hɔ no ɛyɛ 90.75 million Ghana cedis ɛna wanya ɛde egya hɔ ɔsɛ ne nyinaa yɛ operation account a ɔmde yɛ adwuma nti oka sika a ɔkɔto yɛ a ɛyɛ 53.3 million na ofiri hɔ no na wapagya sika no ɛde akɔ 237.9 billion Ghana cedis enti sabe
wenya biribi ama wase a ye mo ne kro no se Ghana fo nyina ya enye ne din na yesai ewo ho ede ema won ente eno no ye de a ode chirim ode ma OSP eyi na no se we nyina ya dance de a se ne o se ode no be kokoto a oduru koto a ode sansem we ebeba be dia dance a chirechiremu ama koto ahunu se sebe son sebe nyaado okoye adwuma na wankwanko bo oman no okoye adwuma na wankoye bedi wa wankwanko je obi aso sika enti no OSP na no asa adwuma no boro no so enti no na ne so time no ena ode ne ti pem wote hwa na sebe wabo odin okra mehwa ma memfa charge we nto so anya hwe Ghana fo betwe wabo so kakra hete sam ehunu bibia ewa akire ndi ose nia waye nie afe osande kan bio se ono de waye krado owura Mustafa say waye krado or fully prepared so obe defend ne ho ewo court na oye confidence o wa rehemu ni gidie ewo ono animu se na dwuma waye ene ne nokwaredie ebedi na sem amano ebe prove ne innocence ewo ensama kwadu ahodo a OSP de bono no ama obi ehunu akohwi a OSP ADA ewo ne ho ewo ho enom enti no yenhye eno enso enti ene OSP se bibia nsesa na otumi de owura Mustafa Hamid ene nipa nkono a eka wo mo ho no se otumi de wo mo kogina asemni ya ensama ode abo wo mo no enie ena owura Mustafa Hamid nso waba na wabeyi ensam no bi ano ewo ho enom simaduasa enum abo apa anopei eye nonwotwe eho yeda so awatwene yemu a ye twene se ene DC ebetena se na yede mpensemu ebebrew ewo ha enum ntino yenhye eno enso na anopei ma yentum nikana yenka nche se usi dan ana waya adwen se opese usi dan ubehia blocks ye twa wie dada ya hyeda ato ye bo ase atwa quarry dust any cement papa ene de atwa blocks no ho ye den wo de mallet ebo sokora emu utumi de si abrosan ena afei utumi de si edan bia sa eye blocks papa yi obeko Isaac Enterprise onsa ebeka bi ewo ho eba ne say bia open na door de bo dan so a ibenya ni nyina bi ede ama headpans ewo ho binding wires ewo ho pickers ne paint ahodo mame money tofan say enema bia eboa ma dansie ekoso efiri da woje wasase utu foundation ekopem da wodu uti beto edan ne mu no emu nema nyina ubenya ewo Isaac Hardwares na Isaac Hardwares ho no eniji sema ewom ne say nyame abasa ewo ne so eno nti oto adansie ne ma wo ne nkyɛn a ubetumi de sidan na wie obra wonka kwan mu ye onipa bi wo ho a oto adansie ne ma wo ne nkyɛn a ɛdan no ntumi nwie da bia na oguso to ne ma ewo ne nkyɛn ntumi nwie dan no da na Isaac Hardwares entesa ono de oto ne ma wo ne nkyɛn a nyame adom obɛboaw ama wawie ɛdan no na watu akɔtena mu otumi ye estimate edema estimate no boaw ema uhu ɛdan no me bo profile na me bo no mehia cement dodo say mehia we say ne nyina akeka bom a na waboa ama wahu na waya ahomboa onkoso ho na wasan aba emma wonsam sika enko hwedi ewo ho enom eno ne ma Isaac Hardware adansie hu nema adwadie sononko oto nema na ebo wa ho den so a yede bekọ akogyawo takwa hanom sei obi anim se adansie hu nema adwasuo Isaac Hardwares oto nsafro sa no pay brabe sohwe bedidwa ewo ha na ebetime aboawo me ba chawo ye wo Ike City Abosu Road ye be na Kowia Hotel 0244 111153 0244 111153 na wabo ede ewura ho won be hwe kama ama bibia akọ enkan Freedom Arc Natural Mineral Water ensuyi ede ensupa jojo akoma
wonum nsuo na yɛ nsu papa wotenka body no kura kasa kyerɛ wo sɛ wanom nsuo na wahome egu bɔkɔɔ enti anɔpɛyi nsu pa no yɛ deɛ wɔ he a ɛyɛ Freedom Arc Natural Mineral Water ɛno ne nsuo a wodwa so sesei ɛno ne nsuo a obi ɛtɔ hotel fo ɛtɔ restaurant fo ɛtɔ wayi ase o party ase wawade ase ne nyinaa wonya nsuo we bi serve a wanim ngu ase da obi anom nsuo no wie a na wapagya ne ti na wahwɛ nsuo no ho owie a ɔse nsuo yi ɛyɛ kama efi sɛ baabi a yɛyɛ nsuo no yɛto yɛ bo ase ɛyɛ no korɔgyen ɛma nsuo no ɛka wo nipadua a wote nka sɛ nsuo enie mepakyɛ wo bebree woyɛ dwadini tobi na tɔn ɛbɛboa wo ɛno nko anti nkrɔfo bɛbɔ hɔ abɛtɔ nsuo wɔn sɛ nsuo baako no naano nkrɔfo baayɛ woka sɛ no bi na ɛwɔ hɔ ɔka sɛ da we dia menhyɛ da mpɛ ɛna ɔmo dan wɔn ani mepakyɛ wo bebree wɔn akyi akwan yɛ yira kwan yɛwɔ Sun City ɛyɛ ahweteɛ so drill masters for aseɛ hɔ a ɛna yɛwɔ afei yɛwɔ kaa nso wɔ kurom supply nsuo wo frɛ number no kora sisi a me ne wo kasa ya yɛde bi bɛbrɛw sɛ wo tɔn wo nsuo ofie ne nyinaa betumi aboa ama bibia ayɛ kama 0244 53 46 03 0247 61 59 31 wo frɛ sa number ya wo mo bɛgye wo so na afei wɔne wadi nkita ho a ɛsɛ ɛfata enyinaa ɛwɔ hɔ ɛnom mepakyɛ wo woyɛ obi a wotako social media so pa wohia internet ɛnɛ nso Ghana ha adeɛ baako a ne boy den pa ɛyɛ internet wotɔ ya ahwem na ɛkɔ wotɔ 100 cedi wotɔ 150 wotɔ 50 cedis ɛbɛhyɛ agusesi a ɛwɔ sɛ wonya internet ɛyɛ combo meka sɛ ɛyɛ combo a internet no ne bibia na yɛde abrɛw na kyerɛ sɛ yɛde internet no ankasa na abrɛw nye obi die a wokɔtɔ 10 cedi 50 cedi ana 20 cedi bi daabi ɛyɛ wo ankasa wo deɛ ɛna wo sɔ ano na wahwɛ ɛde dwuma na ɛno yɛyɛ ma wa ɛyɛ afebɔ ɛyɛ unlimited afei ɛwɔ speed ɛni ɛma interruptions bia sɛ onim sɛ sa Starlink internet services we no enim sɛ nsuo atɔ enim sɛ nsuo amuna enim sɛ mframa afa enim sɛ wiabɔ internet bi wɔ hɔ nsuo muna na atekɔ internet bi wɔ nsuo kura bom grrr ɛno ano no na atekɔ ɛno ebedi na ɛmaaye afei internet we deɛ nsuo ɛtɔ awie bo utumi isu wade kama ejina so pampe te sɛ abele aba na ɛbɔ adwuma ankasa enti mesrɛ ano pay sɛ wo pɛ internet for your office wadwuma mu hɔ o store mu hɔ container no mu o pɛ internet ɛde ayɛ wadwuma wankasa ofie kura o pɛ sɛ wonya internet yi ɛwɔ hɔ na ebi agya wapon adwuma abai na wahwɛ videos kakra sresre wakɔ Sompa 101.1 FM YouTube wakɔ Sompa 101.1 FM Facebook TikTok na wakɔ sre kakra de a ene na abusuafo mekamfo Starlink internet services ede amount eye internet bia ewo speed na eye pa wunya ne sa ebetumi aboa ama bibia konkan ne bo so nye den bo so me so ya eno ane se watua usika frɛ wo mu sese a 0500 050 853 0500 050 853 o frɛ wo mu sese a wo mu bɛgye wo so mepacho adepa de efe adepa ene se driver ni ukita car na watwa car no Brighton driver ni ukita car na wasiesie car no mu ama car na yefe se ejagyan kwan ho a ye pe car ye hwe car no ansa na yafo so ope we driver na person chi dropping pa Tarkwa ha mepacho tumnika no pe ya ko Isaac Enterprise ko siesie car no ko twa car no Brighton na obedi ho adanse na waba abeka se you car we de life wom wokɔ hɔ nso a ampa o car no life bebam ene se enema bia ye de besiesie car no amana ye fefefe no eye original ye wo seat covers a eye original hye seat no ho a emono chiao so ko ayese oba ye from kwan no bibia hye ye kama anopai osebra honom afei carpet na egu car no mu no kra no utia so a wotenka se watie bibi so
edaboko fankasa ego car mu a car no interior no ye fe enye no nko ye wo air freshener wo ho sa air freshener we no so unya bia ebema car no mu ayihwam sa abre ya nsuo totoi eya na senten ketenkete bi wo car mu usit na aise aho aise nho ye nsuo eto no ubie gate no ama obi afo ubie door no ama obi afo ensuo kakra beko seat no mu anaka no mu ni nyina no ema scent binom eba wo car no mu uhia air freshener wo car no mu tambia wo car no mu fragrance no aye heaven de no saa nete wo car no mu hwehwenhwam obi apɛ wo car no mu tena na anigi sankranso ne sɛ ɔde Android tape no bi aba ɛna afei woofer no ɔde aba ɛda wo car n'akyi bɔkɔ ɛda Sompa akyiri din ɛnyom no gigum saa afei wote car no mu a na wankasa driver kora wo feel sɛ o office nie wo feel sɛ adwuma wo yɛ taxi driver na obi epɛ driver wo sɛ passenger ne see ya na wabisa driver metime anya wo number yeah ni nyina ne sɛ next time opɛ dropping na obɛfrɛw na wo de na coffee sɛ o car no life no wom if you say driver no wani ebue if you say driver no unim WhatsApp what I say enti no baby bia kama ɛde amount nye no nko ade a ya pa ne sɛ driver obɛda soro no pa obɛ start o car na en start ɛyɛ den ya ɛyɛ battery anim guase emfata okra bomode anakɔ ɛyɛ Isaac Enterprise ubenya car battery no bi 9 to 21 plate na kyerɛ sɛ akɛseɛ ne nketoa ne nyinaa bi ɛwɔ hɔ ɛnom ensu tobrem na ɛwɔ yi wo windscreen no so nya wiper papa blade no yɛ kama fa screen ani a pepa bibia kama driver ni ade a enye kora ne se wo kro wiper nya adwumanti na wayi wonsa afa abonten na wo de duster na pepa a enye emfatao se wo yesa entemesrawo obekọ Isaac na wakọ akoto wiper papa ewo hɔ a ebetime aboawo ama bibia aye kama afi o car no opon adwuma said ya wura wo dan mo da no fa car no so wura ne dan ebia na woni garage a obe park car no wo ho but e say wunya car cover de ma no original car cover papa etiapo awia bone said den ensuo bone said den o car no ne color no empa car bi wo ho a eye mono kakra nanso color no apa wo de ne de edi said etie da bia color no te said etie sa pepepe fi say wo de car original cover ene cover ho ebebo papa ama bibia aye searching ede amount well abusan for asempetia enti anope ubetum ni kana wako Tarkwa Bogoso Junction Mobic filling station no enhwe animu eho no mo pe na obekro na wone wono akodi edwa na uduru ho a obekọ akoto yewura Isaac Akwa ono ankasa ewo ho enom na dwumayefo no ewo ho won betimi abo afre wo mo 0550 251 600 0550 251 600 na wafre wo mo ofre wo mo pe na kyerese ye be ye fine wo de uduru ha so wote wo Sompa eno nko ampo no ubenya biribi free a omode be chew ewo ho enom na wadan wo ho mayemfa asidama 21st clinic anope omugu so omkaka ye se wo matena se adokotafo no ye adwuma Dr. Augustine Akwe Sister Angela ene eye adwumayefo ewo ho nurse fo ne adokotafo amoho nyina ye chiachi amu nyina no pay wo mo se wo matena se fa yade no bra wakoye adwuma wo honam na gyene wo honam twetwe fa ne nyina bra na no pay ye nye waduro kama ema bibia nkoso yesa yade bia na yade pa ye to ye boase esa ne yie eye sciatica enti na ye frɛ ye ho se ye sciatica expert na sanso na ye tie sanso na ye yo oba eye Ghana ha okɔ adokotafo mu okɔ ba bia wo mbe ka kyerɛ se ye sciatica nko ade a kɔ 21st clinic sciatica no eye ntini efiri usisi achi fa usrem ekɔ wo nan na esi fom no se ɛho techema ya obi de dan ne ho obi tim ma wo nan tim ye tofo mpaboahyo na ero kora unhu anopai omo to nsa afro se fa ne nyina ebra wotena se a aisa wo nan na gyene aisa wo nan no nka fom bia wo nan agyene saa no fa ne nyina akɔ 21st clinic ombehwe na ya siesie
ɛde ama ɛnyɛ no nko wayɛ adwuma na honam agyene no yɛbɛ massage o asiesie nipadua no ama no nso ayɛ fɛfɛɛfɛ kama ɛde ama na yɛwɔ nkorabata dunum 15 branches Ghana ha nyinaa ebi wɔ Accra Tantra Hills runabout hɔ a wokɔ ɛyɛ Kasoa ebi ɛwɔ hɔ Sehwi debi so ne dwaabo so ebi wɔ hɔ ɛnom afei oba Takoradi ebi wɔ hɔ Takwadeɛ no Roman stores no nhwɛ animu ɛhɔ ɛna wɔn ɛwɔ wokɔ Asanteman mu a Oboase wɔn wɔ hɔ ɛnom woduro Oboase a wɔn ɛwɔ hɔ ubisa ugyina baabi abisa sɛ 21st clinic obi ade wobɛkɔ hɔ ɛnom Kumase ehwa hɔnom a Alpha Radio nkyɛn hɔ ɛna wɔn ɛwɔ yɛkɔ ɛyɛ Ahafo Regional wɔn ɛwɔ Goso Abotan so Success FM nkyɛn hɔ a afei yɛkɔ Sunwaye Bono Ahinkura ɛhɔ no nso wɔn ne teaching hospital na regional hospital no ɛno no ne di animhwɛ ɛwɔ Techimankwan no ɛso okɔ Brekuma wɔn wɔ Amango ase ɔbɛn Chris FM hɔnom a afei okɔ Wenchi ɛwɔ Bono regional wɔn wɔ Wenchi dwadada mu Kramu store no akyi hɔ pɛ Nanata Korabro sign no emu Nanata Korabro sign akyi hɔ na wɔn ɛwɔ hɔ nso kɔ a ɔbɛkɔ akɔto wɔn afei okɔ Bono apuye a Bono East wɔn Techiman Sunyankwan so GN Bank for ɛdan dada no mu ɛhɔ na wɔn bɛn police station dada no wokɔ hɔ a wobɛkɔ akɔto wɔn afei wokɔ ɛyɛ Nkranza wɔn Children's Park nkyɛn hɔ pɛɛ Nkranza hene dada abrosan no mu wɔn ne Presby Bank no ɛne di animhwɛ ɛwɔ Nkranza ɛhɔ nso kɔ a wobɛkɔ akɔto wɔn nkorabata nyinaa ɛyɛ adwuma anɔpɛ yi yayaresa yɛ so no ɛyɛ baako yenuru yɛ baako ye bibia yɛ pɛpɛpɛ nti wadaroma frɛ call center number no ɛyɛ 0349 311 311 0349 311 311 ananso sɛ 0540 311 311 ubetimi ne wo mo aka bom matu anamon a ebetimi ama bibia ayɛ kama ɛde ama mamenyɛ enkratoyi meba sese a meba ya ne aka ɛbɛba wakwan mu
yaba Sompa. Right, enti abusianfo ohwebre na kasima ensia na abo nonkono wadaroma ani DC ato yenkra se na ewo se ene wo mo ba mputupuru bibi asi wo mo kwan enti wo mo ntumi emma ene enti no we are done with them. You know my way for ene yame ya adoma next week yabehwe nea ewo ho enum. But there is an emerging threat bia koso yeman emu. Enema obi akunwe ochena obi akunwe ena obete yabo wetu ha ena obete yabo wetu nanu ye Sompa news utia yakum oba bi ochena obete yesi yakunwe akunkunkum no ya yese eya yese akunkunkum no ya doso beye bosome ne bosome mienu ntamu wo ya wuda ha yakunwe ya yese no eye adoso ewo ha enom se ukọ eye wa amanebo a eba kire se final year student bi owo wa TI Ahmadiyya Senior High School ya ye friend wa amas eno nso no obi awo ne sekan ama meka sei baabi a oda emu eden a opre ne nkwa asemi esi enora bran ewo campus ebra menteme ho ase esore ye ewo wo mu entem na eno na edidi mu ama sansam ekoso afei okwa yese kusase hene kusase chief shot dead by unknown assailant kusase hene ewo Ashanti region eno nso ese obi aboni tu a yedim nipa odi saawuo no ya kame ayese makunwe mayewe no eye adoson ewo ho enom. Well, abusianfo yeni nkomo kakra menin say security for ye wo mo adwuma enti yebeja eno ede ama won na asamba ko a trend anope wo Ghana ha Yewura Kevin Taylor Owura Kevin Taylor asem no afi 2020 ena otena ni TV so Loud Silence TV operative from Abrochiri baby a wo no wo multi TV decoder so ena na NDC empanimphobia omo ho aba asem wo NDC abandada na eba first no 2013 to 2017 for no na omo ho aba asem a 2020 no yede wo gina court high court judge na odi asem no Yewura Kevin Taylor kekan asem bi fa ne ho o se papa no kura no asem na a odie no odi asem no de ma MPP for efise MPP abreso ena omufa na sa adwuma no enti oye adwuma e de amane pay masters ana oye adwuma e de akwaji post ena judge no etis asem no ena o se da bi wabu court no nimtia enti wache no contempt of court na sa contempt of court wa wachere no omra na omeyi na no emekire court no nienti a yede no tomu a enyeye na yechew contempt a right from the word go no wasotwe no mpembi na prison se wano anye mmere ama yantime ampacha wa mawa yachew contempt no nko ade obeko prison na judge no kansa no sabe na Kevin Taylor ono oni Ghana ha no wa Abrochiri asam si 2020 21 22 23 24 na yeto abai ni nyina Kevin Taylor wansi oman Ghana mu enti judge no sign be issue bench warrant no say obia obehunu Kevin Taylor bia no otumiche no ede ne ba court ho ede ne ba judge no anim ena enena mu entina che say asudie eda ne so
sɛ osi Ghana asase so a Ghana mmara ɛbɛkyere no yɛne na mu ne na mu ne na mu amfie nan no nyinaa wansi Ghana ha yɛto abawie ya aban sesaayɛ NDC bɛtena akonnwa so yi bɛyɛ nansan na nan kɔ na awɔtwenie ɛna yɛte sɛ Kevin Taylor waba Ghana amanfo aka ne ɔmbɛka nyinaa na ɛno deɛ menni adanseɛ nti mentum nkyerɛ ebinom se ɔbaayɛ no aban mu mpanimfoɔ ɛna ɔmokɔhyia no airport ɔmode no tena kaa mu ɛna ɔmode no bɛsen kɔsieyɛ ɛwɔ ɛyɛ ɔmampani ne fie ɔmampani abɛdi akyire ne fie baabi a official residence a ɛwɔ sɛ obi a ɔyɛ mampani hɔ na ɔtena no yɛde no kɔsie hɔ nti hɔ na yɛkɔsoɛ no hɔ na ɔte ɛfiri sɛ hɔ de yɛ security zone yɛbɔ ne ho ban ɛfiri sɛ obi a ntimi nkɔ hɔ na wakɔ akɔkyere no ɛno deɛ yɛ nea nkurɔfoɔ ɛka sɛdeɛ maka no menni ɛho adanseɛ ɛyɛ deɛ nkurɔfoɔ ɛka a wɔn nka nsie wɔn aka ama no aba badwa mu ɛno nti na mefa bi de ayɛ adanseɛ na maka sɛ menni ɛho agyinasoɔ na wonim sɛ ɔmampanin abɛdi akyire ante professor Jena na opoku agyeman ɔbɛyɛ mampanin abɛdi akyire wankɔtena aban fie ɔtena ɔnoa ne fie ɛna ɔdi mampanin abɛdi akyire no enti baabi a na nka ɔman na yiesi hɔ sɛ ɛhɔ na ɔmampanin abɛdi akyire bɛtena no ɛyɛ nea obi ante hɔ sei na sorry na ɛsan sɛ ɛhɔ yɛ security installation te no abambɔfoɔ da so wɔ hɔ a yɛwɛn hɔ ɛnom wɔn a ɛkeka wɔ social media ɛne da ubom sɛ Kevin Taylor aba no ɛhɔ na yɛkɔsoɛ no ɛna ɔkɔɔ court ɛnora kyerɛ sɛ yɛkɔsoɛ no hɔ no ɛna yɛapɛ lawyer ama no ɛna ɔkɔɔ court ɛnora enti ɔbaa yɛ yɛkɔsoɛ no yɛyɛyɛ ni ɛna ɔno nso de krataa kɔɔ Supreme Court sɛ Supreme Court no ɛnka nkyerɛ High Court no sɛ asodi a yɛde ama no ana tabo a yɛde ato no so no yɛde to no so a ɛnyɛ yie ɛfiri sɛ yɛntie ɔno n'anum asɛm nti woba yɛ Facebook no so a ɛnie Kevin Taylor ne lawyer ni no ɛnie ɛna Kevin Taylor no ankasa nie ɔno na ɛhyɛ nose mask tuntum no Supreme Court animu ɛna ɔmo gyina ɛnora ɔmo pie free Supreme Court dan mu no ɛno ɛho mfoni bi ɛna yeyi ɛde kyerɛ wei ɛnora ɔmo free Supreme Court ɛba no ɛnie ɛna ɔno Kevin Taylor akɔ Supreme Court sɛ judge na ɔsɛ wakyɛ ne contempt no ontie n'anum asɛm ɛnso wɔde tabo ato no so sɛ yehunu na yɛnkyere no enti Supreme Court enyi tabo no ɛmfa mfiri ne so ampa ne ampa Supreme Court for nipa enum a ɔkɔtena asɛm no so no ewi ase no emu nan se nea Kevin Taylor ɛka no yɛ nɔkorɛ enti no yenyi tabo no mfiri ne so ɛna enum no mu baako sɛ dabi nea Kevin Taylor ɛka no ɛnyɛ nɔkorɛ ɛwɔ sɛ yɛkye no ɛnso Supreme Court deɛ yɛde numbers na yɛ adwuma enti ɛsan sɛ dodoɔ no kan sɛ yenyi mfiri no so nti no 4-1 majority decision ɛnora yɛyi tabo no ɛde afiri Kevin Taylor so sese ɔyɛ a free man otumi nante abɔnten a prosi nkyɛ no soja nkyɛ no but kopim ɛnora no a na yɛnkɔ yi saa deɛ no sɛ na opia abɔnten a na prosi betimi akyɛ no ɛno nti na emanfo korɛ ka sɛ ɛno nti na aban de no kɔsie yɛ ɛwɔ ɛyɛ ɔmampani atenaeɛ na ɛno deɛ masanya meka na masanya ka bio sɛ ɛno deɛ mimi ni adanseɛ ɛyɛ de ankrɔfo aka ɛwɔ dawubɔ mu ɛna mede yɛ ɛmfanto ho na mementi aseɛ ɛwɔ emmara no mu menti aseɛ ɛwɔ yɛ charge o contempt a deɛ di nkan wobɛkɔ court no a charge o contempt no ɛhɔ na wobɛkɔ utie judge na ɔkye no contempt na ɔse Kevin Taylor emra court hɔ na ɔmɛkyerɛ nie nti a court no ɛtwe na so a ɛyeye ana ɛnyeye
Kevin Taylor wama emfie nan wama emfie nan echi a ya hye emfie numase afa na waba oba yeso a wankọ court no ankoka nche ne se miwura temuafo asem ade to me so mini honfo oba ya prekope oko Supreme Court. Supreme Court for kasa eyemra Supreme Court kasa na oma kasa but once omama judgment no yenim reasons on say court ma ruling a enye at once na judgment no ba bonten enti men kasa dia Supreme Court for ye no omo ya ade ana omo anya ade metwen ama judgment na ba bonten say judgment no ba bonten na yenya bi ekenkan na yehunu nienti a Supreme Court a judge for 9 eka say yenyi tabon free Kevin Taylor so ene ba kono a ono say yenche Kevin Taylor no yehun de obi aka ya ebetumi ama yesi ginaye na eno nyamaye no on the face value ye jai Kevin Taylor say yeyi tabo no e de afini so eno na me kire say media minim say ye che contempt a court na che contempt no nanim na wokọ na wakoka say udi for ana udi bem say wokọ na ko justify why was a punish you ana any kwan say ye punish you yenko ye chikakra 2012 election a home petitioner about 2013 ana ye die contempt eche Sir John contempt eche Samia Wuku contempt eche eye Ken Kranche omo nyina eni nipa bebre atubiga 7 atubiga omo nyina contempt eche womo contempt eche womo no court no kan say sa nipa no omo bu court na nimtia enti omo mra court na nim emekire nie ntia ye twe womo aso a enyeye womo anko court foforo bia eye sa court na ache womo contempt no anim ena omo koye na omo court na anim no Samia Wuku okobre ne ho ase eko dwantoa eko dwane toa ye ema na ni dwantoa no eto judge for na som enti ye de bo ne kokọ Sir John ode ahobrase ne koye eko dwantoa ema dwantoa no judge for ne gitomo ye de ne ho che no ebo ne kokọ Ken Kranchi ne lawyer na ye lawyer Samuel Atachia ono na di animu ede no koye one wo mo koyere emra ono mo koka mra ono mo koka human rights sem ewo ho ewi ase no ye jeli Ken Kranchi I think say for 10 days or say 14 days bibisa ye jeli no oko prison nsawam enu achi Stephen Atubiga ono nso ehọ na okoka akasa bi say a poor boy from Binduri nanso eno antwitwa anye no yade no kwa afiase ensawam ate ono so 3 days enye no nko muntie 3 Mugabe Mase Godwin Akogan ene ba ko bia na oka omo ye NDC fo omo so no sabre omo keka nsem bebre sa election petition ya ho aine sabre chief justice ana wo ho George na Wood I say odi asem no tia NDC a ye be bro no ye be ni sei omo keka nsem poto ena ono nso no court no eche wo mo contempt eye court no eche wo mo contempt na nim ena omo koye omo ka omo asem yemfa nko yemfa mra court no jeli wo mo 3 months into omo miensa 90 omo miensa no nia yede ma obia 90 days ena oko akodam ewo ho enom esiye Ghana ya obia nimsem enti Kevin Taylor to me a onyaye na ode call Supreme Court no said amaka no Supreme Court no
omo ka say ye mranti say omo judgment no ba bonten na ye nya bi kenkan na ye hu reasons a judges no emaye ansana omo teki ni omo kan ni omo kan ye no a ye be hunu ni a ye be kan afiri ho. But on the face value ye chow contempt a okọ judge ana court na wa chow contempt no anim edi menura na ade ana me hwe ne say Supreme Court no a okoye no ade ana me hwe ne say nanka obekọ Supreme Court say miura atemuafo judge asumasi ono na wache me contempt esan say ono ache me contempt ntino bia me ho abufuo ehye ne tim masam edekora obetimi adane ani ama maba bedifo enti mesre Supreme Court say yenhye no na ono onyina nchen ewo asem we mu na judge foforo emedi asem na wache me ho contempt no na minya kwan menko court nanim menko kire nie nti a meka de a meka ye no eno na eye me expectation eno amanisa but straight away oko court no say owone fa ahodie yentie nano asem ena yede saa sobo na to no so nti no yenyi emfiri no so and a judge for num emu nine say yenyi emfiri no so enti say ye yefiri no so and now he is a free man ye betwen ama ruling no aba na say ruling no ba ye nya bi akenkan na ye nya bi edi nkomo enti no mo a mo pe Kevin Taylor na sam na si ye enora no ni nchechire mu na mede amamo no ajeje 45 no 4-1 majority decision 4 no say yenyi tabo no free ne so 1 say ye mane na so na ye nkyere no but yemfa bibia anto nchen se ye omanya nokure mu ampa ye say ye di rule of law eso ye je emraso die etom ehwe pepepa anka obia enam ne so a Kevin Taylor ba oman Ghana mu kopem enra na ansana ye beyi saade na fi no so no ye a democracy ye believe truly nokure in words, in deed, and in practice, and then yakeka ho nke safo ni nyina benya problem because there was a court order because na eye contempt eda nipa no so enti immediately na nine esi Ghana sase so no eho ena na isanka ye kire no eba ne sen ena otumi BT all the securities eba ne sen ena obenya akokoduro ebetimi nante Ghana ebefa a lawyer for eba ne sen ena onya akokoduro etimi call Supreme Court ema yekodi sasen we edema adesua any questions insembisa bebre ewo eniema asisie no emu but we will leave it for another day me conclusion me pese me aminya report no bi kan me tie judges na numa sem omo reasons a omo assign ya ebe inform me ama matimi hu how me conclude ewo ensem we eho enti ene aha ena yede ensem no ebesi aha ena yede Ade Akye Abia ebesi nyame ya adom a ochena yebeba aba abetoa so ochena ye ne ani pp ebetena ase yebesi nkonwa yebedi nkomo bebre yebeda DJ Ken ase ono na de call Facebook Sompa 101.1 YouTube Sompa 101.1 TikTok Sompa FM live okohwa ubehu yen ne nkomo bia na wadibi ewo ho enom abusuafo na kire se adamontintin bia wie aboboa no ene wukuyi nso de ayede brewo eni nyame ya adoma ochena yebesen babio yeda ya boafo nyina ase nkanka 21st clinic
Doctor for Nessa Womatana Sebra and a pay Bejo Apomuden, Ewa Woman Chain A3. Mekasa A3. Apomuden, Ukobe Biabe Boka Pa. Bakot on the first Kenaka, Ayaresa Papa ye de mount, and ne near Keka Hono. Sika Bia Obetia or Hobiano, at a study de Acha Wono. If you say Ayaresani your quality health care, Nenchilemu enono. Afei, anopay, ye can say, messenger a buyer no, and say, God will settle you. Erade, ode, obemo wejina so, wate, erade, obemo wejina so. Aberade bema wase tim, enti ensuro. Onipa bi a wabre, abrabone asetena mu. Onipa bi a wafa amane mu, wafa ogya mu. Ufiri mofra se di hia, wadi ahokyere aba bepem sabre. Ewurade osese ohunu amane kakra ewia. Ewurade bema wagina so, na obema wase atim. Anope message e ba ye eno no. Fa bi bo bra, na betimi aboa wo ama wade wanamuntuo ene wasetena etumi akọ enkan. On that note, ene ahana yede dwumade no esi. Nyame ya adoma ochena yebesan aba na yaba abetoa so. Ofrɛ me Owoahene Acheampong yakra mo enitia enyado